no tumfo opim so otikokko so twepiri okasa no ma tutu ontoma sasese otio na Krobea am on fire kajagum na yetio Amaima yemamu nyina ha Hotek 102.9 FM sunie ebraso riapram to be kase atuni Asem Beba Dabi kase ane yesinkonwa yede ebrem muen ensem a yede ba na edoso emu bi enie Council of State about one ko so nra de beto dwa se mema kintra bi bowrem akɔwiase kodane ma bo panin kase ba ko ogina bi anu opre eye agrek nzima hene na nkansa boadu no Hotek FM afidie so yede be kasa na ye course wa kire mu adwafo wo bra basabasa e course e wo Council of State wo abatro no ebuo no enam so mapanipa obedru Asante Mantebo a wo no ye police commander DSOP Frank Abrakwa sabre the dibredo yaji e de freedom na kane Ghana photo samfo Ken Oforia Tanasa Bray special prosecutor dia tudwa se papa no de duro ne de bebia wo be hu bia che ne bra na nyenti omokasa ye de bebre mabusian sam no pike ne ho ne aboabo no a ye de ma montem paso a ye kwa ahoma ne so na ye nya nana nkansa boadu aye boafo so ohini wagidi wo kroma papa ebe nyuma po ye de boa Ghana nya asem ketwa na ne nyina ne se ebe to odwa se opese wo gina na Council of State abane bia bra no o sa ne hwe so se Ghana ho do nti obekọ no akwa akosom enso na wose oto aba nipa dumie na gina na oka ho bie ebre aba to nkoso de tie se mema bi bowura mu akɔwiase obi a tupia fagin aba no ne kenkan po ekoye bibie ho no mo na ebe obi kana de okɔ atende ogina ho atende ogina oni atentrodo no oyus na wan san se ne hu de ori abron krumenti ye kwa ahoma ne so na nkansa bodu di nkomode ye kɔso ho na da ma on kire mu o henkase Hotek FM so ne ye mo ha ajam Jose du na we de ye di kan ma trinkwa yo wona me da so ti da so yedi ke bede nyame ase se de esie basabasa yina enya oni udi nko na otenkoma hodin mu so we twa mfonyina kire ne a mfonyina hodo eba na ehu se na oti odi atwen se susanso ne beba ada no a omo to aba no die pote pa na course a uhu bi wadama yo dika me mamu nyina ha mo tie fu nyina me chia wo ya na asebo na me mpose beta kwa bi na asa na mekasa no you two for Bempo. The Chiam as a Chiamura. The king for Tico. When the boss is about to pay Yakian, Yamia, a two for the war. And the Sarah of Panama Bompire, I mean, baby man. I didn't pan in when it's you know, the baby man. Now, I made 20 cents. I'm talking number 10. Ya October na ya kwa the Council of State about in kisera mikae no e ko Yaw Asante yo e ko bona mane se biwa ade se na aba odaruma ite se kamesini kobie na metiri ba sunu santimai ene Ghana mai titi santimai se bi koso amesoma bo amane se biwa exam senenko it may confirm form. Na me protest me far protest me na kama. Ana ele koye. Aba ma me ka say it's December by this time no. Aba ye pro no, aba no electoral commissioner you know. Ya se sanam prensa. Oba ko na ya yi we bi afiri mu. Ba bi o preside me mba ko ho no. Wo mu yi sa ma ne be ye. Pepe 43. The judges is one of 43 presiding members, and I think it's over 43 presiding members. And one of them man started here boy who said, "I'm a person who is busy." But the years you may catch them on the set, you did kaka, you know. And I'm on phobia, the phobia, and they said the peril. And we are doing a car. Then we are saying, no. We are to count in the monitor. So the two be a good young money pa. But and what one do 2 but you almost on our set. Let me do almost someone. No more for say we are seeing I almost dear. That will walk bar. Let me a swallow. They can't assuming they can be a tree now summer. Air coca can be a someone drink.
And then Babuna Bana said, "Woman, Wadiana, Woman Casacasa, they come and have a year. So, who come a good energy to fear? That could put you can about Kupona better. So, watch it, you know, Bakopana, but Bobo, you know, because about them. It is just a prayer was area for you. Yanko Pon and the BBN Genesis. It is about to one out the walking and couples, no way to the crack. Because and that I will watch any of. Say, see, I'm a two, I'm an okase. And then Yanko Pon and were Bobo at my home buyer. If you are a Kotoka, I say, I'm a team of a cowardly Matona body. So will be Kutaka to create the iron sana or the Shamu the Gricana. When I car feeling around the New York, it is just Papa, a prayer with Adia Coin. The Yenny of my money is Adia Coin. I buy a quack of poor. Papa, you're doing your accreditation, your mom room. I say a quack last year. You are the share. You are your bempe. Baba, one bar member didn't get you. But when you pay a bath in the park, come, get your barbecue. One more banner will be the idea white. I get you that. And you know white is it will be answer. Hey, I did something about this way. Yeah, that man and number one, you can't tell me everything. You are going to tell me is Robbie Biao because we are saying, hey, you're the 20 capo the breed. You're better president the breed. Why is the crowd Chicho Kuminipa the breed? A Kuminipa, I said, I thought you were the ball with you. That's why I know. You're better two President Atamer or Cock. President Kufo, what the idea was in the bed. President Kufo was in the bed. It will be a 2 years to tell the Sadia Bodia anchor and chill to the town and confusion. It will be a again. Ura, they can I somewhere run soon, but can come on me then now. It's in Ghana, a dear papa, near possible. Yes, for years, Ghana to view her. Mamma, and what do you see here? Here, Katia is also getting to a part of it. Nana Wadamu. Etienne any ben baby see any my but dear potty pan is seen rap bramo about to cost. I see and I make your water. Come on, my candy a neighbor. But see any share. One more by the bus in the best you know. Well, Diana, who is a metro maid, ever. You who are the regional minister swabber. Regional minister Bano, or buy our church and me, regional minister, and I'm so regional minister, you know. All Tiana, I'm sorry now, on the making me, I'll be back out touch way. Want to know, I'm sorry now, at the woman. About more time, I'm in church and you know who the course of Papa. One more banner, next to many minister, the police in a guiding war. What you have, next to many minister, one more day, yes, I am, and one of them buy or count, they don't buy it. Or buy an over to buy it. One more buy on coffee to, I have been paid, you don't need to come on. One more thing common now, not at all. Show more, some of a kind of man. It's the end who I say, almost how quite you know. I'm quite you know, yeah, to a man, yeah, Bana, yeah, kind of. Yeah, Kaya, yeah, Kamidiano, a put to bear 47 econo. Anna, a woman, Pana, agent, no, and I'm so kind of become I hear you. Papa, I know. The Cobacase, Yasso, is just a hole. What be able to be here? That's all you want by a bubble. I hear my foot war, and for war, and penny for war. The one baby I'm far. Media phone line will be a bit of money. Video did the money. Jamaica was the NSA. You come up and you know. I'm in Yasigano. I to us for next time. And I almost said, I didn't have to bet 10 years ma
Ebubu nkofo bubu ni ma ni ya. Me kasa ne ne yemu. Ye wo mu ni se. Regional minister no e be tia o se o ba won no ne dead body. Say me o ma me ye council state member da. This wo. Na wo wakola keto ti se o. Na o tu fo kra ka che me se. O tu fo na asma me kan no. No wa dance for o tu fo kra ka che me se o jama na e kan. So mama me council state member. O ma me ye. Na wa panimu akola keto ti se o panimu o kata panin kata sa no. Ati ade kai. Entino asem na ba ya no. Enye regional minister no. Any have been Benedict, time to some man by. And they yes, I didn't. You won't be found now. Maybe I don't know. But my main cousin is so. This time in the more, you know what's up. And come and answer to my video. Fancy winning for some TV woman. Tacolano, no, but no, by Enigma. Always Enigma. And let's try anybody else, Masiapa. Then the better pa is the one or the other. Wasn't any deal. Yama will be my men and the papa. None of my men and the papa 19 years. 1 year and couple. The castle of them member. Okay, yeah, married. And now saying I'm able, and that's when I'm able, bro. I don't know what you already minutes after Pesica, I wouldn't go to. Or not every 20 minutes after Pesica would go to. Maybe I mean, you give me power, and I start to go. It's not one of what I said to be for 1 young moment. Or my young man to come the secret. I can see Ajobre. You say, and you don't where your course was and true for your boo one. This Ubufuya, and a dear, Wadama, Nana Redia, Maso, Unabunkum, Ajobre. Why, and no cry, young Cantino. It's in the air, Breno. Maybe I can't copy again and I feel condemned. What will I get to 34 years? Making your one maybe a cow, what of our make a fear about me. I'm on 1 year for Bono. What 1 year for Bono? And then compare a boo woman, Korean performer. You want when your media form to cry, Yabu and 1 year. I am halfway. Yet you won't go to kill hockey. They will them. Open to 5 o'clock. Can you know them? So, by you, so bad that you I got the annual. Let us 1 quarter let you know. Because of Council of State, about Ghana, don't you have to Council of State about Ama and to question one after Bata Diaba. And as some say, you do. Young man go to Papano for. A man go to Papano. Papano, may catch them on there. President Mahama, when you mean Africa, obey a man for. Me, obey a you know. 1996, the catch and say, personality to make Kutano. He said he was 6 years. Said I would Brazil. Won't find this before and talk on Basabasani. No more there, to make me a president. What and I quote. Go to Tafaboa. The king for that. It may qua Asantaman Punto and Asantaman Costo and a people Asantaman Costo in Tina. Beko. The common who be there and Yanamica economy. Yeah. They were all my Babana man. I dear the coin. Get the mountain. I be in the Akany Amas and my beer. Let's not trade the Amas and mine. It's in a meko. And then media lady in a meko. And yet, the media walk and got that. I thought I'm a copper card at the move. Ready, Adamo. A giant for your son is Yoto. A giant for your son is Yoto. There comes to Nabute. That's the Kabian show of Papa who buy a Klabama who said, I'm going to come on me and 2 months in Ghana for the cool. That's 2 months in Ghana for the and now, but yes, you are couple ways. But yes, you are questioning your car. But yes, you are questioning your way. But it's idea way, question or a year. And not someone who was videos in Libya. Yeah, can't go for the day. I'm going to cry and counsel. And so you can't do about them. What makes you want them? They can't do about them. Me, you 347 income. And I come by. I said, they say, be a better my own by.
It's not so much your power on the Sobaka. The 24 beds 250. Okay, I'm going on. Because, that's concern. But as Emre said, they must 24 quiet. No one independent here, Juma. Near the politics in the actual community, we had no qualified, we are near the amount. Who qualifies out near the amount. And yes, I'm by a bench, you know. The family, the album, one kaya, I call it to across many you. I call it to across the idea. Those new kaya, or Bamia, it is supposed to know, or Quacolano one. With now, so you said, you know, master. The devil. Because one day now for cancer farm, which one you have working. And there will be a bubble of the economy, will be to be protected on. What I say, be protected on. And then the coupon is not banner. You know, and you might say, and your man is seen run, young condemn the cassie. And you're very, very bad. Then you quite say this CBM. And you quite say this CBM cry. At time, then you a boko. Na wada ma se we chita for the dodo na peso mu hunu eye de si ye besi sese de na abato commission aka kire mu amko gina aye no waka de odi nkunim ana won kan mu komanim de na wose mo beye. In fact, when you can be like and person make can be me de make can say me kan me de me my nkunim because ni pa de oche en ti akoto ama na se ni pa ba ko de ye kai and gang you know 47 there. What you make can say na san koto aba no. To come se kasa omuntu na fofo kra nya de abeti ase. Oh that. Thank you na into court me fa bank of enko bo bi o. Me fa se kan ko cho bi o. Emra be ye aduma. Me na me winner. E die nti obeye. But it's the electoral committee woman with your winning here. But obi e bon aduma ho ban. Obi e bon aduma ho ban ti the time no. So those are no kwani na ba ba dead. But me kwa anya woni na hia me, enya woni na hia me. The obi time dey hia me pa ne say. Jama for I say. We see anya ko to ba Sandra ba. We say, we don't ko to Sandra ba kwa na. Ehu. O ko to Sandra ba kwa. This is what I be you woman. Ehu. That means that I appointee dey be you woman. Ehu. Because I'm called this man. Me to my da kwa ko bu woman akwa yo be ko kumobi. Abato we nti. Etu ko kumumia. But it's like the most one quality. Okay, now be good but ni one wine ejuso ne one wine and a one years adian. Can you the American? Can you go see what I oboati? Is it healthy? Say one more me anko ayai. If you want a year. Obi ye na juma football go there. My dear mama ya bank my dear. Baba, it's president mama. Yet to Obama is so much on the floor by. Yan to Obama man say, "Oh my, mo be cook Ghana for." Me no now be anya say because we are century. Asem Beba Dabi ko baby akọ say wo kwa akọfa ensem troye no. Wo baba ni abuwa ku. Oba, e cho be kase na na bo du kan. Yo na wada ma meja mo akọ no ene nya ne ntie se won de di wachi di atodwa se wo sensentropho a wo mu kan ye nyina wo mo pere kru wada ma wo mia mo mo ene kru wo ma ene kru me se mo ano na wo mo pere nye ni a enye ye ni aka wo mo anfa betra ekini so bia o pra ye bia no wo pere ni metia ma no. Yo nana nyame shira pa obre no wada je nyame adma ye kwem se bere pem no akọ hen kese die se ba futuo se ba adwenkyere akwankyere de ekoso bia no ebe ba na so ne asan wadi nkomo oyini anza na abekoro le ka ti bia tiro etina me ka se minister ne kola agre woni tire ne boni aya keka chen zo be bia no to an he ya asambeto tie wo asan se yesi ka wo free wo wa ni mu oda ke kawon zemi na ezi ka ko da e ko aba tinu se asuma me kai enti me kan ni
What is the minister as the statement to be about not the condemn said and go for me and all my what is? Or you mean Busa what is? I mean Busa so what is all the condemn say and no incident is 3 years what the condemn? A best lady Minyanti. So you are doing a bagima, about this time, Kawaya Fadiano. Only some of the minister. Some flower from Wodi. I trust my man's idea. Oh, come for what's in the Bama. Party. Then you're up by a Bob Brannan, Kakaka, you have to do the idea. Party. About the farm by a Ticomoa. Yet, you can see it. I about my own uncle. My prepare best after what that. But Busia for I 2 4 5 and cancer Boudua Boafu. I think it's my no. And then your course of council of set a bar. I will got you a Korea century was show set ye near Yako ne no aqua could D and guitar hono. Elson 4 because I want to see St. Marvel's and I said the Marvel's event. The Marvel's event and the Tonsa different was a Jumedibia with Dibia, not a Roma. The Sefata 7 between me, I took a no more abua. Say ye planning a event, you know. When we events planners, ya won't did you much on Copa, woman, Yama Jumedian Yefe, to be about that, Nani, I can't, I was here. Sefan wedding decoration, you know, the Codanwa, will be to me at the Juma at the Amasa, I feel so. Funeral decoration say ye, now per se, see, Hokamak, and one dream, ye better 20 yada, what be to me, I will abma, would you my dear no, I crab Betty parties, and so sad, now you know, and until the Marvel's event, Tonsa a day afro, said be for event, be and fashion and sa. When your man could be Embra. Natural when you were on Manchester Station, what I be who the marvels were more a chira. Number is 0245 628485 and a 0539 926464. Yenya dikasi ebre mo ye me kwame a Janin Boatin Professor Kokoto na afi. Asunaba ohine kwabena Boatin. Yensen for your John Ntwibo siako papile bebo echi de me so na Krobea na Yaw Asante ne dom atwaso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ah, ye num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. One ma ye hepa plus mixture no. And wodi we nso aba. Sentia. E was a immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum atoɔ, ahoɔmra no sa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan our pharmacies na herbal shop FDA age edwede nkrato ya tum odofo mami mi se wasem bi o da ben na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bo motia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin hiam yiye esne bibia
enti me ma no mpa fie ha Share, oh yeah, Heifer Plus husband. ye de wa Heifer Plus husband and the one so we Heifer Plus wife na abo no Heifer Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Heifer Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na herbal shop etufuo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Heifer Plus mixer mapobudra mapa FDRG ejweden krato ya. Kwame, ade na si adede bebre. Adwa, e ofakumi na ebu ahwe a, wode ne kro no. So ofakumi de ne ho dendenden na wadie ba ne sen. Me se, ofradwuma ba wode die wiegi na homi o. Die hu ya ne se okofom. Okodura ya asabia dokotafo se, nyarewa pi ana ehunta ne ho a, na wonim. Wenti na da ya bonka ye se, wonya akonya e wose woye apomudin hwehwemu. Ampa ehia pa. We kura makai se, Oteka family by Grace Medical Center ka bomu a, obeye apomudin hwehwemu ama wona tiefo nyina. We a free health screening watodin, good health and love on Vars Day. Apomudin pa any odo. Enti ada no, sa obehe blood pressure, weight, sugar level, afi, apomodimu afutu, any nro and wakwanchire nyina, a free. Nemum kai say, enyama bianca obeya ya bedus skakasium, edano, ya tete nyina so, hepatitis B, and C, a 80 cities a Danny Drua, utia 50 Ghana city, Emma. Yes, ye candida or de pony na walk quiet test and care 150 Ghana cedis so obetia 80 Ghana cedis syphilis any go no tester who running nada a 60 now so ye de amount 40 Ghana cedis HIV tester hodwo kidney tester hodwo liver function tester hodwo and MMA prostate tester hodwo nyina eye 150 Ghana cedis so ye de bema 100 Ghana cedis. Free house screen back so February, Bosman the Tosso Dunai, Mitchell Vars Day no. I will take off my room here, Beshasi and Panon so. Now come here and red no 9. I don't know ba. Central for who damn yet me for take off me never on moi. Mubayim for you free. Antibra, Besha Captain Koda, Krobea and Yaw Asante, Dr. Cash, or Seakoto Canoe, any admire for take off Mina. You may be an answer yasne. Amansia Rural Bank PLC, and a lead sponsor, a Buafobia Wamo Boni Chidom Bini, Sweet Pea Executive Hotel. Perfect series books are what the basic school assessment competition waba. Autism consultancy services. Olus Kitchen, Ujima Travel and Consults, Best Brain Publication, Lepequin and Lipiton, Petra's Cake Paradise, The Marvels Events, and a Pella Mineral Water. Or take a from any by Grace Medical Center, Cambomu dear. Afi Vars Day no, ye bet dinner what den so. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adani Mugura aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi. Otek nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahode ni omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na odi ama no odi afem ye. Wo so wo dia sene ya metnya tiato obrani mu hwibio. Pataya sede na adi ache na adi asobie. Ebi so wo so na ni asemo edini wo mo kwani mukura na eyituo ma asekan enwo ntuturo onso omo mpaaba mo da so busua eye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebi dia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyinkire
ye manu tumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e futu se mayo ne ya ne ya ne kire ko mu gu eni masi nya sa no mo tie o mo ka se adwuma no mo ye no emra wo mu obi eni masi ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri ko pum bra odo obi a be ko no de baba be tena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho de no tumi no en se wo manya kokudu emfanya ko pum bra wa obi woni mo nyamo adumuni amen amen me ho no ka chen se me nsa mani sika so ni sika so nko handan ne fiewura no me ko nso de me ko chie fiewura no o fiewura nse an ye be wo kulaba o fi ho mo be wo de kulaba se senti se me ni musa no so ni musa sa na fiewura na eka on sa na sa sem na boy no ka kire me nti ba sa no me se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa ye be wo kulaba o fi ho ti wo kan sa no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma mi maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko sa me ko weekends no do so do ba fofra ba e ba fi ho dana me wo aba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwamo ho no san de oba ti si 2023 no 1st January so 1st January wono no dia wono no date dia so opesa wo kai no ba mi date dia mi so me January so no do won kai me ano pa me no sinia ma awia hata ye hyedemu didi am didi abe mi pia no oba bia bompu ni mpu e wo kura na se ho sana ne mpana no me di mi oba wo de singlet e na aba no asa bi na be ka chen se mi am ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe ne ma edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne zo di koe eno a emo anwa tin tomatoes gesia sika sa wa hene ne se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet ya ba no so the singlet ne be ye dai o de be ma no se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto ntime pie frifie me kwa akoto cake na na me share again o de singlet ne brand no bon so kohwe ball o park ne so nkoto cake ne beto de na me se me ko park ne so e se me hu se again no so na ni kire park ne so me ko ya na again ne te ho go top plot 2020 me hu da na me ba setena am se ko kire me plot na ono ba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne se so wo bia oni ni bedi nko ma me ba se de ni se dwana ya na me pese mi di ba na ntina ba so mo ba wuntina ma ba ha aba kura se fami nanti ni enko plot no so am fami ni anko nanti anko plot no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na mhwi go mienu ni na so e wo park ne so na so bia wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem be na mo ka na wo sa ge no sa ta mo ye de na hu so ye boy ne mpra se me pie free fie ho no wana me ni bo mpu ni mpu de chance ni nso ko si ho Asem Beba Dabi me ba dem no na picture she boy ne bag ni chese me hu no obejiji me hu sika ahwe ne hu school enti wo de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so atichire mati nti ase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na so to o de kula na bre me se kula so o ba no papa ho so what o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru aye kula na so honum ma me ni se ayi mbana wa me se 19 o se 19 o wa she 19 night wear and obo toma owo papa no e de mepra oye dey o papa no de ma e pra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kwa no no opra na mse hey amina on she draws Dabi Asem Beba Dabi amina te ko de ma no wo hwemsum amama ndaja ma ko da obonten some ka tell me so o pacho o twam tropa di pamata de asame na mse sa titire na mete se ye so ono papa na twampna de no opra ne dem no wa she 19 no obotoma no wa she draws o te so one hwan one na twampna mate mate ba ono de anhame
me ba no na me pɛ me gye me ba ɔno no mpɛn wɔ me pɛ masam nyinaa ni Asem Beba Dabi. Never you know. Na ɔde bɔ ne ho ba mama na ɔbusa me sɛ ade ntina me ni me nsanum kakra okay ade ntina onum nsa no am to me pɛ sɛ me no wo no to you to no ntina onum nsa na me cha oi na o te sa ne ti de a ai wo dwono hwe e bia wo ba fie na me to you ne 1 week na oba me fie e me no dai na say awade ni na ni ono pese ujaye nsa no mo na ujaye oh me jaye sisi a oda so no ase ono no wira ho tere ya mi sa bom kakra de wa bari ofade ya na ode she obi ani abre agosi alare abre o alare abre o ko mo bonye ya sam ke to da be 50 sida wa man je say that 3 years mon check mame da bia na man say 50 cedi 1 month 15 million and 3 years yes 45 million hey kwasi waboka na ka me bo no won tua me sika mame na mbo a matokura ne din wa cha tere me dem 3 years me boko ma je be 50 cedi mombo ne hwe on fa me sika mame na on fa ne ba man so ye boko se be ma oba akonhoma 50 cedis a day 102.9 FM bosome ba akọ 1500 afeko 12 months no 18,180 million entimfie miensa alare ka ho asemi na je so aboge na akonhoma 54,540 million hey ema mo appreciate ya wate appreciate us ye bre akosi alare edi asem ene do abana na Krobea na bidwafo eni na tiefo nyina enim okay me sam ne tete ene ne tentene sey me ne oba bi na share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama ne me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years eso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane ba ya o se kura ni nyama ba atima e ko obusiafo ho no wa fa ne to ne twa ntoro ne papa mo busa ne se wo se kura ni nyi ne ba ne ye de na wo no ne papa wa yi o se onim ne papa no o son daya na o nyama ya o ye dai o son daya na o nyama ya ono na ne papa kura ni ye Yesu Kristo second ya na sana ne papa mo busa no o ni asama obaka ana ne papa mo busa ne se onka on person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o woni masamaka de beda onim ile
na wiai odoma nkoma nyame ayeye enka wudin na wiai odoma nkoma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne ade hye awiai ye ma ye ho ye hyehyia ye ma ye ho aha ye ma ye ho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie awiabrei ye hye bio na ye ba besom ye de adesuane ade kire dwumadie no ena ebesom wa afidikasie yi so ene eye wukuada ene ye ogefo busumi ne da etoso dumienu emfimpinu ne aduonu nummu ene ewi awiai hia ya hia ye ba besua de na ya kyere ye ho so ade ewa afidie yi so ene wukuei hyane nsuo se nyankopon ya adomo a ya wada efiada ochena ene nadekye ena Otek FM ene by Grace Medical Center dwumadia yaka abomu a yebedie ne nso ba so adofo fasa kwanya yi nso so na wonso hunu de wo wapom wate enipa mpumra momra mpimpimu kyerɛ sɛ wɔne yɛbɛba nyinaa no sɛbesɛbe ɔnom nso benya ahoto na wanya oyi die di akɔ hyɛne nso efiada no yedwumadi a yebedie ɛwɔ afidie yi so efiri anopa brem ɛkɔ nyinaa no yɛne moa na bedi wɔ abɔnten yebedi dwumadie ni nyinaa afiri Otek FM yɛne mu ha abɔnten ha ɛne yebedi dwuma no enti wobɛba wobesan ba behunu kwane a yefa so a yedi yendwuma asomasi ne na bedwafo atenase obenten ne na bedwafo atenase kwane a wonom fa so a woyɔ no no ni nyinaa no oba odi wani krotua wisi enso besembi na hyɛ ne nsonso dwumadie oba yem Facebook ne so ana oba yem YouTube ne so na wo hwehwɛ Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM either on Facebook or on YouTube. Ye streaming show no live. Na dia safata sa o hye nsu ne so oba so a eya ahye se ye Facebook ne so a shema wunuanum nya de suane ade kire dwumadi ebintie shema wonom enya bi nso nhwe na won hunu de ekɔ ene de eba enakro ya nso o comment bi a wo de beba wo yem Facebook comment section ho ana YouTube comment section ho ye bekan afei wo YouTube ne nso so a wo copy link no a fama wo nso nua na wo nua enso enya bi hwɛ na sebe ye nyina ye nkyerɛkyerɛ ye ho ade ye nyina ye nsua de enensem wo eba no ye nhunu baabi a susuan ede brode ho no enso fa ena obeko Spain ye wo Be Love Radio for Spain ya wono mo fa ye show no live ewo ho ye wo GN Radio nso ewo United Kingdom mu wo ba London a UK mine mu no GN Radio wo ho ehwa no ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio enawiei onum nyina nso no doubt onum monitor show no e fa ye live ewo UK mine mu sa bre kro na mu no ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abuchimani mu ena wi France fo a mo monitor show ni nyina no yankopon hyira mo na wonto mo nkwanem ye wo Rakus FM e wo Belgium ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena wi wonmo so abo ade mu abiebiem dwumadie ni twago me ye frɛ me Krobea nana Yaw Asante abna mi nta piesie apese makana nanie awiai oje amanie ena wiai Krobea jata menso meni matiefo ne mapamfo nyina no yatenase ewa afidie so a ena dei ye ba besom awiai ye won komobo ena wiai ye won nsam nso eka ye ba be kansem na yehunu sene eko awade a chiame awiai akwaba ye ja akra
ɔho te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ paa nanso so adom korɔ no yɛda nyankopɔn ase me nso me ho ɔden yɛda nyankopɔn ase saa ashtown yɛbɔkɔɔ deɛ nyankopɔn adom bɔkɔɔ ashtownfoɔ nyinaa ɛnora anadwo no bɛyɛ dɔnko berem na menam ashtown sɛdeɛ na yɛ ahomakye okay well but mehyɛ aseɛ bɛɛ 11 mu ti ɛbɛfa 12 ne mu ba 1 ne mu nyinaa no ashtown so deɛ yɛnna na menam ashtown bia wobɛhyiahyia nipa saa na menam ashtown menam ashtown mu na masi kurofuro mu ɛmu ɛnam abɛwura mu abɛwɔ mu wɔ manhyia ɛba asawase area nso ɛmu dabi de kyɛm so deɛ wosuro mensuro mensuro meme wiase no ɔbɔɔ seesei no deɛ mesuro wɔ me wiase nyinaa no mahu awie wɔɛnyɛ bɛyie suro wobɛhunu nneɛma bia na ɔbɔ deɛ mekɛn wo ntema anyina mese deɛ mesuro me Krobea mete ha yi deɛ mesuro wɔ me wiase nyinaa no mahu awie ebi ade kyɛm deɛ deɛ wonya hu bi mensuro hwɛ bio enti ɛna wia yi mo a mowɔ ashtown mo a mowɔ manhyia hemboboa no asawase kurofrom mpasua so nyinaa no ɛna wia yi mekyeakyea mo na emire bi mebɛka asɛm bi ɛwɔ afidie yi so nipa amfa anya asɛm ɛmaa ɛne mɛɛma sɛbesɛbe ɔnom wɔ mama especially na ɔnom te kurofrom amfa anya asɛm ɛsɛ saa nneɔma no astate ɛku girls no and I'm telling you deɛ ɛkɔ no sɛbe ɛnyɛ asɛmɔne ɛna obiara pɛ sɛnsie but ɛbɛkɔ so more sɛ mbɛka kyerɛ mo sɛ awoɔ nkɔsua ho business bi asɔre sɛ mbɛka kyerɛ mo mofa ne sɛ yɛ akeka ɔhɔ ɛhuwu asate in na ɛba amanfoɔ bɛkɔ especially nkwalaa ma yɛ ano adeɛ baako nie nkwalaa no de peer influence ɛna ɛbɔ wɔn mo bra sɛ wowɔ babaa na wo babaa no ebia wowɔ kuro ketewa mu ɛna wagya akwadaa no mede na bɛto adwuma mu ebia wɔkɔ school ɔte kurofrom ɔte ashtown ɔte sɛ lincoln bantemanie lincoln ɛba asawase manhyia mpɔtɛm ha nom ne deɛ kekeka ho mo ani nkɔ ɔba ne ho ate mo ani nkɔ ɔba ne ho business bi aba yɛ nkwadaa ma ya no na ɛyɛ okoyi na wajiska astati ku wɔn ne wuo nasim no momfa nsan baabi nsuo nka na moma yɛnkasa nkyerɛ yɛ mama kyerɛ sɛ asɛm bi ba wo asɛm bi ba agya kwa me wo te sɛ na obo ade da roma wo documentary bi a o ye ho adwuma sana tinana enche yebedi ho adwuma adofo ne ade hye sɛ ukɔ asante mantam ya mu a ekuro ba akɔ kɛse ba akɔ so ɛhɔ nso metete nsɛm bi o de meti na ɔti bi o ehu papa sentuma ne pa nana ebegita ehu papa deep throat pa ne bomb sa amane ya no sa ɛdwo so wanya abo ɛdwo so asɛm kɛseɛ bi ne nam fam na ehu papa se toma ehu yɛte nsɛm o ɛno na megye mfrɛ wo baabia na dwobɛ na wɔtwe mu hɔ no ɛne bɛbɔ mu wɔ hɔ ehu papa okay ɛwɔdo a ɛbɛba okay enti yɛni nso de akyire na deɛ wɔm ne sɛ maame sɛbesɛbe na dwe mu ka no ɔbɔ na dwe mu ka no maame no wawo ya ɔwɔ akwadaa ketewa bɛɛma ɔnam hɔ no according to Agya Kwame documentary ni mu no amanfoɔ nyinaa kyerɛ sɛ
akwadaa ne nkwadaa brem ɛna wɔn hunu sɛ ɔhyɛ maame n'akyi na akwadaa ne maame ne yɛ very aggressive ɛwɔ ne ba ne ho wɔn de edu sa nkwadaa deɛ ɔne hwan sɛ ɔbɛkɔ ne ba ne ho ɛne nkadeɛ besi ɔbɔ sɛ yɛ yɛ ayɛ kasa agya wama akwadaa ne koraa bɛma ne mfie bɛyɛ sɛn mɛma ne mfie nwɔtwe kɔ nkono ɔbɛma ne nwɔtwe kɔ nkono wohunu akwadaa no seesei a wohunu sɛ akwadaa ne nso ɔyɛ ayɛ nana ɔyɛ yi na anɔpa yi koraa nana anɔpa yi a me fo hyɛn a me ba naa me wura hyɛn ne mu a na me hu sɛ ɔno so ne akwadaa no sɛn pia ɔmo ba ɛde akwadaa no yɛ no yɛmu fancy good yɛbɛyɛ ho adwuma enti hwɛ o sabe bɔdam ni tete ne ba akwadaa ketewa a wawo no wogyi sɛ de esu ne ban no ɔde tete akwadaa no ɛde nhyehyɛeɛ ɛna wɔ ɔman yi mu ɛfa sabe mesrɛ meka abɔdamfo a wawo ho yɛwɔ bi a sabe o ɔnyemoe ɛwɔ abɔdam ni mu yɛwɔ factors bebree ɛmɛɛma a wɔn ho yɛ wɔn dɛ ɛmɛɛma a otwa bi boro so na wakotwa boro so wɔnamua sabe taki ne kyena no onya baabi mfa ɔkɔkorɔkorɔ no kyene to hɔ pem no ɛno nso wɔ hɔ ɛmɛɛma sabe wakɔyɛ wɔn nubɔni bi te sɛ sikaduro fam akwankyerɛ bɔne bi a yɛakyerɛ no ne yɛaka kyerɛ nso ɔmfa ne ho nkɔka sabe obi a n'adwen mu ka no na ɔde akɔka nti wobɛhwɛ sabe bɔdam ni ne nso yɛ fɛta na bɔtom enti yɛwɔ abɔdamfoɔ bebree wɔne ɛwɔ adwen mu haw bebree ɛne nam kumase mmɔnten so a ɛmaa yɛ a wɔnom nyenyem sɛ saa nkurɔfoɔ wei wɔ na nyɛ sɛ ntɛntɛm abusua no n'anim sɛ ha na sabe yɛde hyɛ no a n'adwen mu ka no ɔda anaa ɔwɔ yɛhunu sɛ obi anyem no na wɔkɔ akɔte no ntɛm a ɛyɛ a saa akwadaa no deɛ nhyehyɛeɛ ɛna ɔman no ɛwɔ de ma saa nkwadaa no sɛ yɛyɛ a yɛkasa yi saa akwadaa no sɛ wohwɛ ne yɔbea ne su ɛne ban a ɔdaa n'adi ɔda so didi maame n'akyi o ɛkyerɛ sɛ akwadaa ne nso abɔdam enti sɛ baatane abɔdam a yɛgyae ma ba nso bɔdam anaa saa asɛm wei ɛbɛdi akyire ɛgya kwa mianya akokoduro interview with bɔdamni afidie yi so yɛde bɛba yɛbɛdi ho dwuma ɛwɔ afidie yi so ɛnkyɛ ɛbɛba ɛnora yɛbɔ nkɔmmɔ bi ɛwɔ afidie yi so owura bi a yɛfrɛ no akwasi alaare ɛna ɔbaa yɛnim amos nipa evil ɔsi nipa yɛ evil and it is true sɛ woyɛ nipa na wonam a adeɛ baako pɛ ne sɛ wode hyɛ wo tirim hunu sɛ woyɛ nipa yi obi bu evil nti wo nso bu saa nipa no evil nipa biara yɛ evil papa no ɔwɔ adwuma mu ha yɛfrɛ no kye amos kye ɔwɔ technical department enti evil sɛm yaa na akwasi alaare wakɔ akɔhunu wɔ baa wase ne pɛ wadi abaa yɛ yɛkyi wɔyɛ twɔ ba adwuma amina bukari emfie miɛnsa amina nte aseɛ maa no maa ne nwee ne nyinaa na akwasi alaare da so de n'akyi sɛ gɛɛ ne sɛ alaare bo enti ɔse alaare yi sɛ mɛmo wawe me deɛ a kye sɛ wahyɛ me bɔ sɛ ɛnsa no wagyae mesrɛ mo momfa alaare ɛne amina foto momfa nto so matiefoɔ hu no wɔ mo ɛnra enti alaare de abaya ne bae nyame adom ɔne ne bɛtenae alaare sɛ ɔne ogyae nsa weɛ ɔne abaya ne ba bɛwɔe akwadaa na nyamfie mmienu kɔ ne mmiɛnsa taama so yɛmfa akwadaa ne nkɔ school abaya no mfa ne ba no ma no no mfa ne nkɔ school a abaya ne nso kyerɛ sɛ akwadaa ne nya alaare ba adɛyɛ a ɔse ɔso daeɛ na obi ne ne da enti nipa na ɔne ne da a wɔnna mu no ɛna nyɛmɔ no saa na alaare bɛkae ɛnora abaya ne ba ha ɛne ebusa nsa ɔba ne papa ne hwan ɔse me check time na me de me homa alaare na kye sɛ ɛnya alaare a na me de me homa krachi bi a na me ne te ansa na me ne alaare bɛhyia nti saa krachi na yɛfrɛ krachi ne sɛ nso a
ewura na ntumi amutin alare se media mesia ya meba abaya ne se wallahi aha wo munie amina nie alare nie ma ya de enu am ka se beje lunch wa ma ene mema 2 cedis ate enu ade na wa maginti ene mema 2 amina nie alare nie alare se mempene tom pene no a empagimfo sa abaya yi se akwada no nyeme ba sabe enzutene ewia eni ehunu baabi adenchem da untie dia mekan yewu enen ka asemo a me be kasa afa ho enam de ya asemo aka wa alare asemo yi mu sensuo tene na nwe ya abo adenchem mu ma wa medane ho adia wo hunu na emom mensuo ne nwe baabi adenchem no da wo nsuo ne mu bia no ye behu no fatu trim faka unyansa semo ensutene Saria yehunu baabi a aboa denchem oda wo nsuo ni mu enti meka mabo ewa akwada ne ho de mihia misika enra eni atiefo a mo frɛ ye ya George fo ne mo nso mo de beto so kyerɛ sɛ Amina wadi nkwase asɛm ensamfo na Amina wadie no ema bi gu wuma hudu animu ase adan na wo tena ho aye saade we wa ma wuma hudu animu agui ase wukunu se waba beto so se ne papa wode ukoma no wosunkwa ne maame boyfriend na ne maame awu opanyi dia kura kwasi mensa opanyi kwasi mensa e wosunkwa waba beto so wode oba ebrew unim so oba ho wo hye na atin ahweni agu asene ya won hye dross emuda ho pefe na wo pra dem na panyi kwasi mensa ete epuna no or restiaberry and already ekoso assessment gen enra osi atiefo me toma kura me mpe atiefo munim se enra gen e ba ha no obotoma yes enra na gen e botoma enso so won petoma Amina se me empanyimfo me sremo me petoma edi asem na enra esi office o eja kwa me na enra eko wura fitiabu no ye bo boss wa na ka toma ne de ne pe na me dia na me boss eh Amina ni mi sister bi na bae ye de ye mema na ye mala le so fane sanka na mo hu se toma gu ho biao na toma gu ho ndi ni sister na fane sanka madam yi chia na ho a ene gu yi toma na bubom ya for proper assessment nti unsi ye ka asem ni wie no mi pie unse mi pie busa ho se die nti na pie se ya ka asem awie na nhyedan si papa na mentimi ho ase upie na mentimi ho ase me hyedan so ba betena ba bi a visitors no ba animu ho mo tena no se no mahu se Amina ebepie ti me ba betena ho no ma hwa ade na pie a wo be pie no de no oba abeye no na obekuntru ni mu ho ne nso de assessment ne be ye clear enti mba ya mo kan na nyam nwanwa kire se na ma behu se abaya ne moto na alale kwa se wono atisika totoma ne bia ma me da osenya no kre okay enti atiefu ya ko fitiam ede asem ne si oba ade achi ame akra yeko momo naso yeko fitiam na atiefu nhye ne so se yen ha no edurubere bi a yen hye obi ye jai obi a pe ede ma no ye de asem ne gu kwa mu wi a ye jai ma wo no mo a na wo mo ankasa abobo ana se o matoatoa adwene enti enra no ebra ye ma Amina hunu se de wo kan ni nyina wakan wi ona de ne ho ena o se akwada no enye alale ba alale nso so oni sika o de kwa koye die ne sisi a ne sa ne ntino alale nso waje atum enti Amina ntimi metena ha emeka se ye mfa ne ho ni se akwada ne nye ne ba ena meka kire ne se enye ne ba ena wo se one day wo peba ntimi mfa ne ma no emfa ne ho ni sika bia efa akwada ne ho ka wa bode on fanhye na adwemu se obetua e de ama alale ndi ba bia akwada ne papa no wa akopɛ no akwakotua e de ama no se akwada ne papa ye honhom no nso a se de oka ye no a won kan kire honhom no na honhom no fa sika no emra fizi obi nguhu ema obi enkeka enti saa ne te de a ye kwaduru fitiamu no e de eja ama alale se e ka wosusu se wabɔ no akwada ne ho no
ɔmfa nto amina anim na amina ntua sika no ema no jewa no si omunika okay wabɔ na amina ntua emfama no na alale de na on de baabi a na ogina ɛyɛ akɔnhoma no na akɔnhoma no so sɛ wohwɛ mu a wodi akɔnhoma no gina so sɛ ɛyɛ akwadaa no nko anti na enye yi efiri sɛ ɛbra wɔne akwadaa no tena mfie miɛnsa no wɔne ɔbaa no so te ndi saa akɔnhoma a ɔbɔyi no ɛyɛ wɔn miɛnsa nyinaa na edie efiri sɛ bɛrima yi akɔnhoma to fie a ɛyɛ ɔbaa no bɛrima no ɛne akwadaa no nyinaa na edie nti ɛno nko a deɛ wɔde gina so sɛ ɔbɛgye saa 50 cedis a day no afiri awura no hɔ a enye yie efiri sɛ saa sika no yɛ noa mo no so bedibi ama awura no so dibi sɛ ɛyere ama saa abrɛ no deɛ no ɔma no ho kwan ama ɔne no ɛda enti yɛ ka deɛ a ne yɛ ka akwadaa na ankasa ho ka ankasa alale ensesema yɛ buka alale ma na no so a ensɛm bi a wɔkeka koraa deɛ ɛna wei ɔsɛ yɛde mogya si ne so ɛwɔ hospital ɛno yɛ 5 million alali buka yɛ ka bɔ mu no na sika ne da so nam 7,000 nkɔna anim da alari akontabu abeduru baabi na wɔsɛ wɔde no akwalaa ne yare ɛma wɔde no kɔto hospital mogya bi 15 million ɛnka ne deɛ no 1,500 ɛno kura awura yi si wɔnye ntum alale na die baabio na alale si hɔ alale die baabio ɛne si hɔ alale die baabio ɔsɛ ɛno ano no entini yɛ keka sika alale bobɔ so ni nyinaa ebo mu no 8,600 ɛnu 100 million ɛnka ne deɛ no 86 million ɛnu 100 million dabi so wɔsɛ ne nana bi di sika firi abrokyire ɛbrɛ akwadaa no ɛne deɛ nyinaa ne nyinaa mam ɛno so deɛ sɛ benye ne yɛbɛka saa ma alale sɛ akwadaa no ho ka wabɔ nyinaa yɛ 8,600 enti awura no hyɛ aseɛ sɛ nka wɔbɛsrɛnte soɔ na si daabi wei deɛ ɔsrɛnte soɔ ɛnyɛ yɛ ofiri sɛ alale koraa no wɔhu nkuntabuo a nkɛka no nkɛnyɛ sei na teɛ nkɛyɛ wo ɔbɛyɛ a ka bɛbɔ bɛɛ sɛ 3 billion wɔbaa no na ɛyɛ nkunta mfie miɛnsa 3 billion awurade a ka pampɛs a watɔ ne ho ahoa nyinaa ka wɔde bɛka ho ne te sɛ deɛ akɔsia ne sɛ 8,600 ɛna wabɔ nti wɔntua ma no na afei yɛmmɔ krataa nto so sɛ akwadaa no ɛnyɛ alale ba nti firi ne korɔ ontimi nkɔgyina baabi nka sɛ bi akwalaa ne ɛhwɛ no alale nhwɛ no anaa bi ɛte saa alale nso so de ne nsa bɛhɛ krataa no ase sɛ ɔno nso nkɔgyina baabi nkɔka sɛ ne ba no ebio amonum hɔ a no yɛn woba yɛwɔ biribi a ɛyɛ sɛ yɛmu adeɛ sɛdeɛ wokɔ ahemfie a ɛteɛ no saa yɛn nso yɛmu adeɛ emu adeɛ no ne sɛ ɛwɔ sɛ wobɛyɛ biribi a me ahunu sɛ ɛnyɛ wano kwa ɛna wode ka na mmom wobɛtua enti alale gye to mu sɛ ne sika no deɛ obetua bukari amina onna jitu amuna se obetua tie bisa ne se daben ena obetua sika no o se eno de ontumi enhye ye da fi se wokɔ na wakodidi nkomo bi eno so yete na se bia na akwada no papa ankasa wo ho ndi wade kɔto nanim na wakɔgye sika na ba ana se honhom no osusu se ene ne bɛda ye no bia one honhom no wonkasa ye bia wone ne bɛka na wadi muaya ba nti ye ma ne se nyame boa enura no na wotwe ye ebena da edi anim no alale mra na onfa sika no eda amina abina ye kan oba no mra na omeka eda odi sika no ebeba amina se yo wate ase enti amunum ha no 6 million na eda so no 600 ne de opie na bosuom wa no yi sika no na odi abasa abadwafo nye na enhyemu kana enyemu ade sɛ sika no wagye atum sɛ obetua sika no ti wɔkɔ na wakɔboabo ano enti wontimi nkasɛ bosome anaasɛ inempo na wɔtwene so na wɔba na sɛ wanye sika no a wɔde bɛba ɛnura amina ho yɛ nwanwa papa ɛwɔ office hɔ fisɛ na yɛ suma amina mpo sɛ bia yɛ kase wontua 2,000 kraa no bia bɛyɛ den ɛnso awura ne gye to mu sɛ bi kura abosome kura ama ne won de won hyɛ da nti oba be hyɛ da no ebnada wo ba
na se sika no obenya akora na wo disika ni nyina beba na obetua no aka cha ala se fi na ekro mo wo nyina ba bia akora anka se akwala no ye ne bada akora ndi se ko fitie mi ekobobo ya sei enete ndi nyame boa ebenada na amina beba na wode eda wode sika no ebeba no abeba akora sei ene kusi your office meda se ndi se sei alare seka wabo wa akwada ne ho enyina 86 million enka ni sika no ene 8600 amina so agiga atiso 6 million aka 80 million so bitua wo so bitua odi mu ayeda odi bitua no ebeba ebi kura enu benada no na odi aba okay meda se nti alare nkontabuo bia akusie enso no mba jose ahumo bro wala ali trim mitumi hu bro wi trim so akola wanya mfie mi ensa tie na ka afi bia 100 million kura ka mfie mi ensa no was a senator city kura one the hospital base no and no okeka ayo and the hospital is answer on kura wa ye adwuma hospital bebre wo ha wo mo de em so wo mo de belino so wo mo de cheno enti so de ache no alare nkontabuo no de go see e eye medamo ase enti adofo sene asem no etie eno no yete hai yemfa asem nhye obi ano sa asem ba ye nyina ya toa dwene me da bia meka se oba anything relation menhye nipa so ye panyini na wo ka asem a tie dia mekai me ohene kase bi me moni din edem panyimfo bi ekohia aburukyirefo aware bi so etoda bi a me nananom a ya motena asem so enhye eba wade ne abusuase bu a eya amunyimfiri mo mante ase ya ankasa enye adwuma eye madwenkyere mamo you can choose to take it or leave it say ye de ye nhye bebre a ye pia nipa koto asem mo ye say asem no me na me shampa bo akese masebi mumpo me ne nana asomasi matubi na yesi so tabo mon sore nko na mon ware say ye ko ware woni hobi die na besie dana say me twie kuma wo ba ne so na me do to ne minimu a obe wo ho sa abre no na do mpabo na besi so odama eduru sa abre no a eya amomante ase enye dwuma enti weyinka friwumu kan de sese wo ka yenye ne dai na yeye eno ne asem no saa no wodi tumu a nipa no firi wono ani mu na aka enti ye den so obebu so yenye saa de o de mo hwensem a ya na asofo ka me nya waresem mfa nkoma sofo se sofo nka da nya bi da muntio nya se sofo ni adwene o da bi menka asa mesre meka o papa o wa adwene na mom eyo oba na sori a woko eye bema na sori a woko eye mienu asori a yako enti yekwa babro se uchia wariguo memeti ha mentna se na menhwe ma ware ni ngu enti asem no a eye the subject matter na ankasa no sofu ntumi mpokyere ni mu nka onka odi nyame asem no babro se miwa enko pokyere asem nanim fikyere animu eka asem no ankasa ma akoma toya engiye ko fi nka basabasa yensi o enti odi ya monta hwe aware ensem a ya na eta akọ asofo anim baako marriage committee fo anim mienu asori mpanyimfo anim miensa se ko fi a ya amomye hwe de ya na kokowie me se tu asofo committee fo ene asori mpanyimfo anim se sa aware asem ba manimu a eya mom fikyere asem no monka the subject matter na munyai nyame se afutuo de obetumi de afri babro mu de amanipa no ba for nipa ni to take it or leave it eyo no ane choice enti na mota aka aware asem a enyina na agu no eyema mota lusu members mo ana mo peda mu lusu sa members no kire sa asem ne ka ba mu ntumi nka to da bia ebinum kura take sides hweaziefo
case ye ba ye nim efiri se kwada so ase ehe ba ai he marriage committee oba na ne wo fo se hwan wa aburukyire ya pap crash no okoba san ba be da ya se e wa afidie ya so se no ye mercy o se bibi sa sanka ye fekere yasem ene ye nya kokoduro aka asem a nka ma ne sei ibinum ye nya twom in the name of Christianity mi ankasa me nyonko pa baako okwa akwa ya sori bi na wahunu oba kwa akọware ba ye de ade ya babanim oba ya sori a wokono no yesemo ye kasre ya sede ye se sofo a wono wo ho no wo pesa ba ya de de ama sofo baako ewa aware animu na sa papa no ade a ya hyehya ye nuoma nyina awie no me call ye nam se be ma me de me nam ho saa no me nso sonsam funsu opanyini wa hwe ya ade na wa ye no me mfa wo nkotena radio so nkoka wo me so minim me bo asum di nyansa hye otrim eto da bia asumbo bi di nyansa hye ni patrim professor di asam no kan asumbo professor oze wa kwa wi ade wo ya akwara abone ye bo wasum pau wo nso si nana asumbo bi di nyansa hye ni patrim asumbo bi edi nyansa hye ni patrim nam se opanyini media wan hwe ya me mfa nkotena radio so nkoka wo meduru hosa no no ahu se na Krobea nie wo ya me so minim me bo asum me bo fanefa me de sa nyansa no bewura wutrim di wuramu a obey study bebre suma no ebinom in the name of cancer wo be hwe be ko cancer wo de sa de we da ko monya ho story na yemie phone lines ntum ne enwe mema anase ma akosa situation ni mu monfa nto subject matter so na monhwe amanfo na ahyase efre ho no na monhwe ma ne mema akosa subject matter we mu in the name of cancer wo be hwe na wukunu sofo maame ba ne agene de ama no wo be hwe na wo yere sofo ketwa sofo nua ne agene de ama no in the name of cancer na wo ye sofo na wo ye cancer ni na udi sebe sansa mfu we na mbeche ubo minim na me bo asuma nyanyansa na mde so wadwurim me di nyansa be shemu ama wo kire se yese obakwasea ye de ntia so aba jimi ye de waifri obakwasea na koma ho wo mu ho baabi Habakuku ase oba se Habakuku na kai entia so aba de no Habakuku de wakasa o Dabi ben fa nkose Solomon wa hwe ya ndi afi na Habakuku na 2025 ya Habakuku dia efiri last yi na wa ya Dabi obo se Matthew kura na kan ya men fa ma Matthew Habakuku dia John po ne kan ya o si Dabi adabraka men fa ma eye Habakuku dia Habakuku sa me mo ma ba so ejimi se meta bata abofra akoma ho entia so aba Habakuku efiri on Habakuku na kan azemwe Habakuku dia Habakuku dia omunim Bible mu ya se aboma Habakuku nso nyini din bi ebu okra Habakuku onu a onim se nyo na kan yo Dabi amoma ne nyini din Habakuku wa bibi Habakuku se bia mo bibi a nya wo fans bia de mani o de mu ya onu akro ze fans e bia mo bibi Habakuku utie bi o so mo bibi pa dia fans bi wa nya ne fans Habakuku o di Asem Beba o hwe obi se na Dabi ye Proverbs jai Proverbs no Habakuku mo fa Habakuku ade ma no na ne wonto no ene mo amutie ye all the way from Mazin nyina echi amuna na je ebo so mpem ebu ampunsem o se akra Krobea so Mazinfo Dani Motos ene wie ye wa hapa ye hwe na ye tio Victor Yeboa ene o se akra Krobea wahu hwe obi ba beka Proverbs no hill mirrors anoche o se ye Proverbs ogoro mensa nso se ye Peter so wahu ye ntia ya na meka ho asem no we simple ne de ama Habakuku na sa o se ye Peter 4:10 ho ne wo amanko aba Steve o se 2025 beyond nana ye hit ye de ma Habakuku mete wase
hwɛ James nso de aba ɔsɛ yɛ mebusam me ka asɛm kyerɛ mu a sɛ sɛsi yɛ yi obiara wɔ de ɔde ba atiefoɔ mesrɛ mo asɛm yi a yɛkan sɛ deɛ mekan ɛwɔ mu onkiɛ de ma Habakuku ankɛnoa no nkasi ko obi nkɔka Peter obi nkɔka yi Proverbs obi mmɛka deɛ keka ka ho nkasi awura akɔ aba wokenkan Habakuku nwoma wontaa nkenkan Ecclesiastes nso saa nwoma bi mu wɔ hɔ no mu akɔ asɔre yɛ den paa sɛ asɔfoɔ no koraa de pirikyi o Ecclesiastes ka ho ɛyɛ a montaa nkan Ecclesiastes nso montaa nkan hɔ ɛhɔ nso nsɛm no bi wɔ hɔ Habakuku deɛ 2025 deɛ ɔno a moma no nyene fans no bi ɔbaa deɛ wopɛ sɛ wode candidate foforɔ baa naa ɛsɛ wabrɛw deɛ wɔnkae koraa wo sɛ waka Habakuku ba bɛso da yɛ koraa wo sɛ wayɛ ɔde tena hɔ ayi asɛm bi wɔ yɛnim ha saa ho deɛ ahi nie ba ɛmɛɛmɛ brɛ ebinom ɛmɛɛmɛ binom brɛ Krakyi ofira henkuro ɔbaa no ɛnso fira kɔm ne sɛ kwan korɔ so ɛna bɛɛma no ɛde ɔbaa de baa yɛnim ha bɛka kyerɛ yɛ sɛ adeɛ a ɔbaa ne de ne nam so saa baa wei kɔkɔnyemoe ɔde nyinsɛn ne baayɛ no ɛna ɔka kyerɛ ne maame ne papa sɛ nyinsɛn wei ɛnyɛ mmea waa wonim tetefoɔ yi ɛna wɔm sɛ kai daabi ɔbaa wɔnyem ɛnenim saa asɛm no ɛnɛ officially mo ma me kwan na mentwam ɔbaa wɔnyem n'anim ne kunu no mo ma me kwan wɔ afidie yi so ɛnɛ officially I stand on the behalf of metiefoɔ saa bɛ no matwam ɔbaa ɔnyem ɛnenim ne kunu no officially ɛnɛ matwam ɛma mo nka bi wɔ afidie yi so me program yi so bio mo obi nka saa ɛbɛ ne bio matwam ɔbaa wɔnyem n'anim ne kunu no ɛma bi di sɛbe nsamfo ɛwɔ abibire yi mu afei mu ntie ɛyi ase kwan so no ɔnom nam no ɔm kɔhyia saa bɛɛ ɛna ɔmo ne keka ayɛ ɛne tom sabi o wɔne ɔbaa yi atena ɔbaa yi sɛ menyem wɔde bɛto anim no wɔkakureti date no ɛne time wɔne ɔbaa yi hyiaeɛ a ɔbaa no sɛ daabi still ɛyɛ wa ne maame ne papa sɛ akwadaa deɛ yɛntwene ho ma nso yɛmpo no ɛne ɔnom gye tom ɔmo gye tom wie yɛnom sɛ ɛne yɛte saa deɛ a wanyem ne deɛ a hwɛ na ware no prɛko ɛne ɔwura yi ɛware ɔbaa yi ɔde ɔbaa yi kura awura amazin adwuma mu ɛma amazin adwuma a wɔde ɔbaa ne wura mu no okobie store ɛwom de maa no ɔbaa ne kɔkɔfa bɛɛma nyɔnkoɔ wɔ mazin adwuma ne mu ɛma saa bɛɛma no nso bɛtee ne kunu ne so atua tumi nya akokoduro ka kyerɛ wo nkwase asɛm no a wɔwɔ mazin ha a wodi meme ne wo yere yɛ fan ntideɛ wode ɔyɛ bɛɛma a yɛ agyimi enti bɛɛma no nso de abufuo kɔtɔn store ne mu sɛ ɔma ne yere no ɛnyɛmu adwuma ɔbaa ne tabiri asɛm ne de kɔɔ sɛntra sɛ me kunu abie store ama me afɛ deɛ ɔyɛ nie ɛna mpanyimfoɔ yɛ ɛyɛ tuu krakyenefo ɛna ɔde safoa no ɛsan de ma ɔbaa sɛ ɔbaa hwɛ yie na saa bɛɛma no a wo kunu mpɛ sɛ ɔbɛbaa ho no ɛma ne maa ho 2 days later bɛɛma no akɔ ne yere shop ɔwɔ hɔ a saa bɛɛma korɔ na memfa sɛ yɛwo ɔbɔ ade a ɛgya kwaa me kura waakye wɔ polythene bag ɔde baayɛ a sister mepa akyɛw ɔbɔ ade akyea me sɛ memfa asɛ ɔbaa yi nye asɛ wɔntwa saa bɛ na ne kuru no nso wɔ hɔ ne kuru nso gyina hɔ enipa a yɛka sɛ ne ni agorɔ bi o 2 days watɔ a wɔakyɛ de ama ne ɛne ɔse hɛ saa okay fitere jɔmpɔ ɔbaa na ahyɛ aseɛ hyɛ saa ne nneɔma ɛde firi hɔ saa berɛ na akwadaa ne nso nyini o na waware no o ama na wo wawo kura wie ama akwadaa ne kwa sese ye ya ye kasa yi akwadaa ne wo mfie du nson 17
akora ne wɔ secondary school awadeɛ no ɔbaa na sesa ne nneɔma firi awadeɛ ase de ne nsa kɔ so wɔntumi nware bio atiefo mu nti asɛm deɛ nti a meka sɛ saa bɛbuo no mɛtwam ɔbaa wɔnyem ɛne nim ne kunu mɛtwam no nana ne fa weka ho kuruma dan bebrebe nyinaa fie bebrebe nyinaa wɔnyɛ baabi a nwura sɛ fie wem ɛmɛɛmɛ ɛwɔ wiase nyinaa wɔanyi obi ampɔnte no ɔno ɛno nso mɛtwam montie sɛsɛ yɛ adeɛ ɛne mu bɛkɔ ne boot for boot yɛanyɛ ne saa ɛde asɛm bɛba sɛnea yɛne mmaa binom bɛkɔ ne boot for boot yɛne mmarima binom nso equally ɛbɛkɔ ne boot for boot sɛ woyɛ bɛrima na sɛbɛsɛbɛ nyansa ni hɔ a yɛde asombɔ de nyansa bɛhyɛ w'adwene mu saa ne teɛ boot for boot no for both everywhere we go after 17 years bɛrima ne te hɔ a na ɔsɛ akɔdaa mehu ne koraa na meyɛ mahye me mahoni mu nka biribi a nkyerɛ me sɛ akɔdaa yɛ me ba ɛna ɔde asɛm no baa afei mu ntie yɛfrɛ ɔbaa no a ɔfiri akɔm no ɛmaa ne bae ɔbaa no ɔfiri akɔm no ɔbaa ɔba ɔde nana bi ɔhene wadaro ma me ma odin kyerɛ sɛ mebɔ odin a asɛm wasi wagye animguaseɛ wo nana na ma animguaseɛ aka wo ɔhene wogye wo nana ani dii ɛnso wama animguaseɛ ne ani wuo wɔde aka wo ɔhene nsɛm no bi wɔ hɔnom a nananom wada ama monyɛ nhwehwɛmu yie ɛma mo mfiti prɛko pɛ nkɔtaa nipa baako pɛ akyi na mobɛnya asɛm akyina nana ɔde no baayɛ ɛneɛ wohwɛ a sɛneɛ ɛtoto neɛ sɛ o yɛwɔ abotrɛ yɛtoto ne kama na kɔne a na abaayɛ no fa so a wɔkasa koraa wɔ yɛn ɔfise hɔ no atiefoɔ ɛmaa binom ani nsɔ adeɛ o ɛmaa binom ani nsɔ adeɛ bɛrima so ɔbaa ni nsɔ ne kunu a mɛnyɛ wadwene sɛ wɔwɔ kɔ akɔkorɔkorɔ na kɔ akɔgye no na ɔbɛba na n'ani aba abɛ so ɔwoboa wɔde saa nneɛ nsɔ adeɛ na ɛba abɛdiw sakra kyi bi di n'akyi sesi a wɔde bi bɛhwɛw kakra bɛka wo nso ani na abɛte ne ya enti deɛ yɛyɛ ne sɛ neɛ bɛrima nso ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ DNA ɔno na ɛhwɛ ne ba enti ɛne ɛte saa deɛ a ɔnkɔyɛ DNA yɛn nyinaa yɛahyɛ da taamo ne soe ɔbaa yi di akwadaa yi aba ɔde ne ba bɛduru ha bɛrima no ɔba twɛn a ɔtam akwadaa no apue sɛ akwadaa no sɛ kɔm de no taama so yɛrekɔ a ɛhefa no ɔbaa yi wɔ ɔkɔtɔ aduane ama akwadaa no yɛpɛ n'akyiri akwan a yɛnhu ne bio yɛfrɛ na ɔsɛ mo menkɔ baabia wadile me mabaa bɛtena hɔ bɛrima no akyɛ enti wɔama deɛ a ɛneɛ mekɔ na akwadaa ne wei ɔsɛ mede ne kɔ ɔkɔ school secondary school mede ne kɔ ne yɛsi dwoo mmara bɛbɛ mu sɛbe wode mmara ka w'abrabɔ ho a ɛboa wo tiɛ neɛ yɛkɔgyee krataa ɛma mmara no hyɛɛ no sɛ yɛwɔ mmara bi wɔ hɔnom a ɛmɛma mu ntie yɛfrɛ mmara bi emotional abuse sɛ ɛno nso wɔ hɔ sɛ wohwɛ akwadaa na wohu sɛ akwadaa yi deɛ me mu no ɔnyɛ me ba emotionally abuse enti wowɔ ho kwan sɛ wotumi kɔsrɛ mmara no ma mmara no nso ma wo ho kwan sɛ yɛnkɔnkɔyɛ DNA wobia nsɛm so papa enti ɛneɛ mmara DNA emotional ne deɛ ɔbɔ ma menka sɛ menkyerɛ deɛ emotional hyɛ ne mu biara no ɔmmra me nkyɛn wu tɛkɛ fam asa wodeɛ sɛ emotional hyɛ wo mu a papa bi se mamfa ma emotional akɔda me ba baako deɛ ma wo mansia na baako bi deɛ me a mehwɛ no a emotional ɛno no ɛyɛ emotional fa ne bra wo tɛkɛ fam ha wodeɛ fa ne bra asɛm bɛba da bia fa ne bra enti saa emotional yi ɛne ɛde asɛm no kɔɔyɛ ɛne mmara hyɛɛ sɛ yɛmfa asɛm no ɛnkɔyɛ DNA ni yɛnkɔ hwehwɛm sɛ akwadaa ne yɛ bɛrima ne ba anaasɛ sɛ yɛ ahenkuro ba anaasɛ akɔm akɔfa de aba abɛhyɛ ahenkuro akɔmfo a mutie asɛm yi muntie o na ɛnɛ deɛ yɛbɛhwɛ scores of the scoreboard yɛbɛhu deɛ teɛ afei yɛde DNA yɛakɔgu yɛakɔtwehwɛ sampro yɛde ahyehyɛm ɛdɛ ɛbɛba no esi memene da ni etututu ya de be hyɛ mu ɔbɔ
ene yenko cheke alelesi ya wani nyi hu ande mempe media no so ya metumi di nka hwe yenko cheke alelesi ya wo cheke de ye SY wa ha aha ye SS wo cheke de ye 99.2 wa ha aha ye 50 something point something yes kai we die alelesi no se ne a sha ase no ade ne hu afa ne ye mra from ye mege equals to no ye behwe equals to na e kire se akwada sumasi ya ye de share ahinkuro no e kire se enya ahinkuro ba akoma wiem wo ahinkuro edi akomfo mo ti ahinkuro de share ba 17 years wahwɛ no 17 years 17 good years 17 bad years this is not good no it is not good na usika wodi aye sa investment no se nka wodi ye bibi anka mfa so ba no anya o ya woni businessman bi anka sa 17 bad years yes ya cheki alelesi ni nyina keka bo mu no akoma wiematia ahinkro enti sesi a ahinkro 1 akom 0 akom 4 ma wiematia ahinkrofo sa semwe emotional damage nyambo adwada sa damage we ye be ye ho emotional family uteka I me so on family emotional no emotional no ehu hia ye memma be tena be 8 emotional na no oba de na emotional bi che no wono ode ba ya ye de call ya ekoye e ba se na ye ne ba eno na ye ne ba e ba ye na get no so na zo me ma ho so second is onu owiem ja wajiri se onu kwa ye pa che obi ma no se no kura de aware ne wo ho yesiesie ne kama enti emotional de mani hu agro me maka me say me wo 30 se nyankopon de me nkwachemia na emom me boaboa sika no tususu ebire bi du a sa 30 no me ye omu nyina die no me ye omu nyina okay afei me enhwe se onso di emotional ni bi na aba ya tuntum ye fra osai ipache femi hawa ipache where die ni Asante nkremo die na mo dia ya die santinkramo ipachai ti wo do mo ma bofom ipachai wo fre nyame ipachai ye frɛ wo hawade efia hawa eye de na be ye santinkramo ipacha mama ne papa ya santinkramo o mu nyina ye santinkramo wo fre hen ipacha mi fi bokwa no oi na wiai mama nchia ensia pia enkane na wo ya assembly member wo bokwa no he say die onya assembly member o ya na nakra achia me yeah I learned of ensia pia o Fox FM and we a very good afternoon to you minushia o metro one of the best guys or a very good man he's a very good man yeah papa we me kai metro time to de bia o ma news ka o wodwumadie bi di Krobea asem sei na atomi o esese me ye ne ntam na mekọ o mi kogina mma no me ba me wa chesika de emome sa abre na de medie kura eden to de bia me be ka news a me de yefunu pan na me de ba be hyen aben ti oba se ya ene me wa chesika bi de so who send your life ne tie no yeah offense apia a very good afternoon to you one of the guys kumase ya muye mi good no oka ho bi yankopon ma ye nkwane ahoden me bompa ye ma wate afia hawa bla adwuma be na ayo pacha meton samina ipachai ewe o Kenya asablim ho na ote ipachai ada no wantena bo kwa no de na do ba Kenya asiabrem ipachim bedi power obedi pa ipachai ewa abrem ipachai semina ton ya na do free bo kwa no ba abrem ipachai na bo kwa no na ton semina ye nto na abrem na obeton semina oh ha ne manage ya wo free konta se bo kwa no no hwa eye de na hu abrem ipachai ahase na ngasa na me papa keta wa hase afi na akasa
ɛna de oba ha ɛne ɛde ɛna de wabma nim awie pacha me nkora ntine mabase kyerɛkyerɛ me asɛm ni mu nyaabotrɛ ma wo ho entu nsim fimfini asɛm no hyɛ aseɛ sɛn na die nti no abɛkwan so me pacha o me ne abrante bi efrɛ na lekadu ɛna wo nkora mienu nti me kwankora no a ɔsɔ ma me mankora no me diska kuma ma ɔse ska de metimi da babae ɔma me mfa aduane mmerɛ nkora mentu nsim fimfini hyɛ aseɛ enyi wan fiti prɛko pɛ na wo ne yɛreke adu kɔwo enti ɛbaa ne sɛn me pacha lekadu hu me no yɛ sɛ ɔbɛwale me ɛno me pere sma no ɛna me ne tena hɔ no nti me ne tena bɛyɛ 7 years ne yɛwɔ nkora mienu ɛno wa sɛ wabɛfa nkora ne sɛ ɔfa nkora ne ma me so where Santini abaya ibachai na Santini abaya na anim kasa saa no wasɛm ani ipachi David kan wasɛm ipachi no abɛfa nkora no kɔma ne ma me wɔ mpɛtɛm ɛna me wie me buse bisɛm na me kɔ okuro no so na me kɔ sɛ me kɔfa wo mu ɛna ma me no so nyama na me de nkora ne brɛ ne nti ɔmfa nkora ne ma me nti ɛkyi na me sɛ wa ma ne ba na aba bɛfa nkora no aba ne nkyɛn o Kenya ase wɔ no nti me kɔ sɛ me kɔ show ma na ada ne ma ɔne me de ntɔkwa saa sɛ me mama police fa kyene sɛ ɔlopo nkora no nti nya de ɔde nkora no be ma me ɔno nso ma me ma nkora no pachama seman ne de mo be mama bre pa o mo be mama bre ne afia bra be ma no hia ne we e pacho balik ene be hu me na wo we hin na me obo kwa no onso ko lake ho omo ba yi wona me papa ketua na me ka no ene ba bo kwa no on kan wo papa ketua bi asem wo se na papa ketua na ti abrim eyo Kenya aso no abrim ho nti wone wo papa ketua na ba yi yo bo kwa no e wo bo kwa no ene obi hu ti ohu no ka de no so be wale me aha ene ye den ena me so me press man na me betra na nche wo Kenya aso no aware wo me pa cho to ka wane ba bre so be wale me ba wa wale me ohu wo bo kwa no ohu wo no de pasem na ato wanim ene wo so be ware wo enti wo be ware wo no ene wo totɔ baabro ne ka no de di nkan na ene wutu abetena ne nkyɛn wa abrim de di nkan ne siye ene yin se ko bae tobo me se ɔse me ware wo ɛna wo hyɛ ase ene ne twempena enti wutu abetena ne nkyɛn ene ɔtotɔ baabro ne ka wa no de hi ne di nkan siye me betena ne nkyɛn sa na ɔtotɔ ka wa no baabro no aha ti be ma ne so opɛw ɛna wo so a wo ho firi bɔ kwa no ɛbɛtena ne nkyɛn ɛwɔ Kenya ase Kenya ase okay enti wo bɛtena ne nkyɛn no na mo fa afuru sese mo awo sɛn nkora mienu ɔbaa ne bɛɛma ɛmaa mienu ɔmo wɔ mfie sɛnsɛn Augustina no 5 years ɛna Rebecca no 4 years kɔla nketenkete okay enti wo wie ye no die na si ye ntima one be ma ne ntem te ono ka tell me say o fa dia no de be pra me bibia be ya obo nsa kakra nti fa bibia no de be pra me nti last time dem ma me be srai na o fa Sophie say me megimi a mama me ba panyina ankonso ma na o de pinkas be bo me nti o fa pinkas na ma me ne sister bi ofie no mo yire na mo ji pinkas no to ofie ho nti mo ha na o se say me ma anko a obekumi ama mebusa fa be fa me funu o ofie ho nti why sana mama ese da bi wonhwe man enkumenti me ya da mi mfiri ne nkyɛn ne enko na ye kɔpɛ da oduase na mama kɔ ha da na me kɔtena ho no o mama kɔ han dan ma o me bra na kɔ ha da oduase ho na me kɔtena oduase ho ti kɔtena oduase na ye dɛ na ɔbɛfa nkra no ɛba be ma no so bɛfa nkra no firi ho dabi tobo sese we free be ma ne nkyɛn wo kɔ akɔtena oduase kyerɛ sɛ wanya nua be ma nuabe ma nso de ote woni esisi ni nuaba ya wo ye nuabe ma konta na ye esisi nuaba entena ho hwɛ enti wono nso be fa wo pace ka kɔ han dan wudi ase ma na wo kɔ no nya wo ne nkwala no ne kɔ one nkwala ne kɔ na ji sese na kyerɛ sɛ yaje we free erekadu nsɛm ono ka se me nkɔ no fa na yiremra nti ɛyɛ sa wo se be pra me nti ɛyɛ sa na me nya no ha da ne pake me no na no aware me aha no aware foforo no dinka no nipa 4 na wo wanwalo mu ba no ka kyem so nipa ba ko na wo ba no oni nipa 4 na wo awanwale bia enti ono wo ma sen
me de ne ka 5 you di ni free o ma 3 ene wo baby sisi na yetumi ni nipa 4 wo 3 one we 1 ah san ye still e be 4 enti one ma 4 ena awo nkwala 4 normal enti wo ya ka se free fie ho no wo de pika se san enti no abusuanfo mbeso obekun enti no omko han dan ma na wo kwonya one nkwala ne koy no amususa enti ane ye die ne ba ye ntima abema no befa nkwala ne free wo nchen e free duase ho de ba okobɛfa mu ne sɛ me kɔ akima ti me kɔ akima ba na ɔbɛsa nkra na ba ne nchen ti me fi sɛ mo wɔ bɛma ne fie ho na me kɔ fie ho me kɔ ne nkra ne ho no ti echi na me te sɛ ɔde na akoma ne ma me ɔmpatum tobo bibi anka papa enye grede wakwa akotena duase bɛma ne ye de hunu ba bi anate ende hu ikra oyɛ dɛn na akɔ no hu ye yes saw ne ɔma akɔ no oyɛ dɛn ne hunu yi odi o machi me nua me ma no machi ɛkɔ duase hɔ ɛtɛ akɔ hu bebe ati ɛna okɔ hu yi enti wo kɔ akima enkwala asusa wanfo ma anya nipa nipa wo fie aha ɛsono sɛ nipa wɔ hɔ ɛna ɛsono sɛ yɛ de nipa agya wɔno wɔ mfie sɛn 14 years 14 enti wɔn na ne nkwala ne wɔ hɔ ɛna yɛ dɛn wo bae no ɔka de ɛna kyerɛ papa bɛfa omukɔ sɛ sɛn sɛ ayi wɔn man kra ne ntame me nkyɛn na me mama yakye no me mama police akye ne sɛ me sɛ ɔwura nkra ne ti no ɔmfa nkra ne mame na wo ma police kyɛ no and the hospital case na kra na sɛ yikro ɛna mbisa no sɛ papa aha sɛ ya bɛfa omukɔ aha nti yɛ dɛn na ma police kɔ kyɛ no sɛ nkra ne nte wo nkyɛn and omudi nka kye na sɛ na ɔno bɛfa nkra na kɔ omudi nka kye bɛ ma na sɛ na bɛfa nkra na kɔ kyerɛ me homu ye sɛ me da kra no kɔ hospital Kenya se nti na me dwara kra no kɔ mbisa ne nkwala no ahyase no wo ne wo mo ne bɛma ne nyinaa ne teɛ ɛna me bra no bɛ ha dan na me firi hɔ no edu firi hɔ no na wagye nkwala ne de kɔ wo nkyɛn aha to aso ɛna yɛ dɛ ɔmo me nkyɛn na me dware no ya nkwala ne ta kɔ papa hɔ ɛkɔ sika hɔ bebi o Kenya so no nti me dware panyin no Augustina no na sina afia akwala 4 akwala 5 saa time kura no ɔmo nyae na panyin no 4 years na ketwa no 3 years enti ɔmo free duase nkwala nketo ne nko a ɛkɔ abrem kɔ giska ɛnya abrem ɔno wɔ Kenya ase ɔmo bɛn baabi yɛ wɔn kakra na sɛ wo free duase ba abrem Kenya ase ɔmo ni abrem tobo ɔmo Kenya ase na yɛsɛ wɔ duase ba yɛ mu nwa wo free me ti Kenya ase ntimi nim hɔ de me kan me nim wo free duase eba Kenya ase ɔmo ni Kenya ase ankasa ɔmo bɛn duase kakra wansa ono do pepre bi no watimti ben baabi ameme akɔ ha da no kakra ntinkra ne tine kɔ no aha ene ye dey takra ne ba no mi dwa no na se ayikuro na me ne kɔ hospital Kenya ase te sa na mo ye se me kɔgye forms ansa ne ahwe akra no ene kɔgye forms na me bra SNS ka bae ne ye de hwe akra no hospital nti mo ha na mo ye se be ma na wo ye sa ne de enchi no ene ye be ma ben o ye sa akra ne papa no ubusa akwala no ubusa akra no sende papa ena aye den ena aye ne sa aye ne den afa no me pa chan ede de bema afano akwala wo mfie sen 4 years that no 4 years o de ahye ho me pa chan ama na se na yekuro ene ye ye be chi no ko mall market ene mo busu afano ba no mo sen o mo nti ase na munya na onti nyesa nti mo sa ko nhwe mo hofro na ye ko tafuji na tafuji so mo ko hwa akra no mo se o mo ho hwe ana me frɛ nurse na mo ye chi be man ana nurse nso se o mo ho ade o mo nti me nchi nipa obi be man kotum sa na kra ne afa nkra ya mfa o ma ontimi enche no ba Augustina no papa na fa no ena no mo ne metwa man so asade na mama ya che mo dehye nti mo na wade abufa court molo market ho de anya court police station court so ho ne kwenhwe mo fro no odi 3 days of police station ena sa kwenhwe mo tafuji ena mo so mo ho hwe wo ho nti ho no mo di ebe no omuma ne be enti omuma ne be wie ye na ye den enti omuma ne be wie no be 1 week time no be sankra no film menchen okay enti wo kwa akima baaye na be fa nkra no o mani fie die na wo ye because ne aka kire wo se on na be fa wo na me ko be ma ne fie no nti me ko ya na so wodo mu ekọ o ma me kro mo patom o na kuma na ma me patom nti wona me bisa na mo kire me wona me ko patom nti me ko ya na nkra na sitem nkoye na me yese ma ba chew be se me fa me ba no sen minti me kwa me fa nkra no kra fo mu no me nyina ko station a me be fa ka de o maba nti mo ha na ma asu di me ka no fa ba edi nkra ya chi se o mo nkra ne ma me ho na nyime fa nkra mre na ma be fa nkra ne fini chen na ma me ne be sa be sa nkra ne ko back te chi na me te se wa friend ba be ma na ama na be sa nkra no
aba ne nkyɛn nti mo na me yɛ me kan o si wa me nko so ɔmo ba ɔno bɛrima no bɛfa nkwala ne firi mpatoam hɔ ɛba ɔno ne nkyɛn no ɔno na yire ne nkyɛn hɔ na so aware foforɔ ɛno akɔfa ɔma no de abɛtena hɔ ɔba no ɛna ɔba no edi nkwala n'ani edi nkwala n'ani ama nkwala no ɔmo mfi mu nyina yi nkasɛ me ko hu ɔmo sukuu ɔmo mfi mu nyina yi nkasɛ ɛna so ma me mfa nkwala no ɛnta me de aba ase no ɔma wo mfa nkwala ɛma me nkyɛn no na abɛhwɛ na ade na me sɛ ɔno nkwa na ɛwɔ ma no me ma me ya kyi no nti ɔma me ma nkwala no nkwala wo hia me wɔ nkwala no wa unim kasa enti na wo brɛ wɔ saa asɛm wei ho because asɛm wei nkɛnyɛ asɛm gidigidi bia asɛm bi wɔ hɔ a wanhunu wasɛm ka yɛ nti ɛma wasɛm no ɛdane butu hunu wasɛm kwan a wobɛfa so a bɛka wasɛm show wode monhwɛ saa asɛm wei sese yɛ kura a yɛ kasa nkwadaa ma ya baako wɔ mfie 9 baako wɔ mfie 9 ne maame te ase die nti na ɛsɛ nkwadaa no ɛkɔ papa ne yere foforɔ ɛyɛ step mother nkyɛn why ɔso ame ayɛ dɛ mama police for action de ɔmfa nkra ne mame ɛno mansa mɛka sɛ wasa yɛ mu bɔne ɛna me sɛ wagye mu ne so ayɛ mu bɔne ka sɛ me hu te sɛ me gye mu kra na me sa de na kɔ hospital ne akɔ nhwɛ mu sɛ pron bibie ne hɔ de amagye me ma mɛyɛ adwuma ahwɛ ma de na sɛ nkɔla no ɔmo wɔ ɔmo papa hɔ a problem bɛn ne wɔ mu sɛ de see first na ma police case bɛn mu no nsɛm pɛ sɛ megye ma de no de see first na kra na obɛkɔ mprese sɛ ne na ɔbɛfa nkɔla no wo wakɔ police station bi da mepa kye David sɛ bi a wode kɔ dofsu anaa baabi mepa kye David ami afrɛ bɛrima no ɛna me nkɔ baabi abi bɛrima no ɔyɛ adwuma bɛn o street to bank Kenya's bank on Kenya's bank bɛn Kenya's ankasa blosanse o osaye mason ɔyɛ adwuma wɔ Sɛkyɛduma se rural bank mepa kyan and now we are CEO of Sɛkyɛduma se rural bank owura kwabena friye maame nkyia o ɔyɛ minua aha bank de mo homa asɛm dabi Sɛkyɛduma se rural bank deɛ wɔn adwuma wɔn yɛ ho te piao wɔn bɔ adwuma kama mo adwuma yɛ ni bi a yɛ frɛ na rekadu krachi enti hɔ no ɔyɛ adwuma mepa kyan ɛna ɔsan yɛ mesin na gya nkwadaa no wɔn wɔ ne papa hɔ yi so wɔn wɔ papa ɔbaa ne ha nkora no ɔbaa na nkasa sɛ minim sɛ ɔyɛ bɛrima no do ado no bɛrima no kora ama bɛrima no n'ani so ɔhyɛ bɛsɛ bɛrima no ayɛ bɔmbɔm baabi obi ka kyerɛ me sɛ bia ɔbaa no deɛ bɛrima no afa baabi saa na obi ɛho no woda so pɛ w'adeɛ mepa kye David nkora no susa ɔboa nkora no susa ɔboa afia asa mɛhu nkora tɔ nkora no so hu mu kora brɛ afia woda so pɛ w'adeɛ mepa kye David ɔboa wakoma ne makoma ɛkasa sisi ya wakoma sɛ menka nkyerɛ wo nipadua ne sɛ woda so pɛ w'adeɛ mepa kye David wakoma na ɛka kyerɛ me o ɛnyɛ saa ne te ne te sɛn sɛ me ma no nti na mɛkasa no ɛnya me ameba hwɛ tie deɛ wakoma ɛka kyerɛ me no ɔse na nabusa afia nipadua ma me sɛ ade nti na sɛ ne ma ɛna sɛbesɛbe mesrɛ me ka o ɔpɛ wɔ ma a sɛneɛ ne kunu ayɛ bɔmbɔmdeɛ deɛ nti ne bɛba na wɔbɛtumi abie n'ano aka sɛ onim sɛ ɔbaa ne koraa yɛ bɛrima no aduru a kyerɛ sɛ ne n'ani ɛden sesei wabɛda ne bɔmbɔm enti wo wakoma sɛ menka nkyerɛ wo nipadua ne sɛ woda so pɛ w'adeɛ afia ɛdin baako a ɛtetɔ dom ɛwɔ mu din so mu ɛden paa sɛ ɔmbɛtumi agyee mu ɔmo yɛ apɔsɔ when it comes to love ma ɛyɛ fiafoɔ afiafoɔ deɛ afia pɛ kyerɛ wo kuno wakoma sa menka nkyerɛ wo sɛ woda so pɛ Eric mepa kye Dabi ɛsi a woyɛ adwuma bɛn enti sɛ bi a ɔka sɛ masesa mepɛ sɛ me ne me yere sa atena a wobɛyɛ dɛn ɛnyɛ wo ma na wohia na wogye wɔ mo
no ka se bia me mintumi mfa sika mre wo nti na mabefa wo mo se de medie no wo ni bi e ba sa wo be den de me ka no wo de yima no wo mu ansa me se ye kan erikadu se okay mate wase enkwada ni eje na emom mi ni sika me de be ma wo fo nkwala chop money enti na me de nkwala na ba me nchen se de me ne me yiri bedie no omu nsu ni bi enti se wo se wo je wo made a gina kohwe wo mo e ba sa wo be yen dan batch me hwe made obeti ase ahwe wa ni wani abre hey Erikadu oh azewe ya kazi ya usi okra phrase ya oh ana kratch na mwa sa asemu ehu omo frɛ na uni ha jataba we bra be kyerɛ sɛ kratch ne we asemu enya asemu a ɛsɛsɛ sɛbe ya twimbe duru manim menim atiefo anim wa afidie yi so kyerɛ sɛ na okra no ye de akra kwa ayaresabia ya ye diagnose akwaje hospital form every police di aba ya feel say bibi awura ho na wo no de ha me ne say de ne ba ye nti a mo kokoche papa ne say ono ne ba na ada ene a hospital na ekwaje police form no na ma molo market for no ma e be dabi hospital for ni say to me no sa akwada ne papa ne te a se obi ni akwada ye bibia de ya ye ka kora ne se penetration se bibia penetrate a eto de bia enye bema nko a etumi ye bibi foforo ene ye penetration ena papa ne nso sori a okoda dwuma ebia ontifie enti akwada ne nkwada de sebe nka ma wo ho obehwe na obi de ne nsa akowo wa akwada do sente saa ebia obi foforo enso ne koye akwada ne saade no enti die enti ena mu gina so chinchirinchi se eye omo papa no ene ne banada e pa che da akra ne kan ntia o ka de so kwan papa na ne papa de ne be ma no e hye na se no ntia sa na akwada ne kan pa chai nenti na ma hospital for no gina so eye we ni omo busa no mu fra akra ne busa no omo busa ne de se na wo hobi and your mood next for akran ko shey inside no mon akran ka sa na minni hono mudi nka busa ma sa no busa akran so o mu busa wo de said dey na asin into hospital for here no mo say obi be ma na eden ewura ho na akran ka sa ne papa and your mudi akran nkwa ne koja bebi no busa no enti amamre kwa so no sete sa akra de na mo ye ena make us police for be fa no nya police asem me se amamre kwa so no se yampa se ete sa se akwada na bo ne papa di se ne papa ne de ne be ma hye ho no a e de na abusua ne abusua nso ka fa ho ai abusua nyina hye na ye dey ena as like ni so fa ka say almost be hwehwe na make us mo ko hwehwe mo fa ko tafuji ho no ena o mo nso ko ka de ena abusafo ne ye say o mu nti asente be sa hwehwe mo ewo tafuji ona ne sa ko yenhwe mo from tafuji ena tafuji fo nso ka de ena mo so mo ho hwe ena ye friend nest for no mo kasa no nest for sa de ntine mo sam yakobo ka foforo no mo ho ade o mo ntime ntwere se mo nche bi dishin tum sa enti anu nti e mo mo bogui enti anu nti no ma bogu na mo amusa akwada na ankasa se bia akwada de akwa wa yar sabia ho no ka ema abusua ni nyina nso ntibi ma musa saade no ene me bra panyi ne busa no obusa akwada no ema akwada ne ka de ema akwada ne ka sane papa enti ubra panyimfo ni nso je musa se ba sa na se me bra muso mu se so mo akwetu first one ahwe bose no kre onso sinya no kre na ehu de enye asapo so mani me yakɔ ne mprensa ti mo akɔ ba ko mienu miensa da na mo ankɔ de to so miensa na ka senke ko miensa na me bra no epem yo miensa anko bi nya ke chanka sen sanko ba ko nka onanye tre no mfa ne mame enkwala maya 4 and 5 years ne yire na wakofa na ba no one ne wasem me pa che David
enkwara na ka kyerɛ sɛ baabi o mote no o mo ho kyerɛ wo ma na me pa chan waso ba no bo mu otimi onkran timi de kyɛ mo nsa ho nyina bia bia waso da ba kɛse no da bobo ma wo ho nkran kra kutwa dom mo ana ihu asa to mo so sesei asa otieti mo otieti wo nkran no he oni sa ba ne nso wo ma oba ndo onwoda na kofa wo mai ana waso ma memfa no mi si won so be pra mi si ozi oba friend papa ka kyerɛ sɛ ma saba ho nto friend papa ma ba se ande ba no nkwa na wo no adofo momiankopɛ erikadu na ɔmɛkyerɛ yi mu sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu na yampa sɛ krakyi ɔde ne bɛɛ ma hyɛ akwadaa ne bɛɛ bi a ɛno nso yɛ asɛm foforɔ wokɔmmerɛ mu a yɛfrɛ no incest ada wo san susu bibi foforɔ because also my man kran me ba wan na ada ne manson me ba kran no ne me ko me tadwa no kwa kosuma koma no twa me ne so ma me no manyina hwegu fam sade ntina wo se me hwe ne me nso no ma siwa me tadwa no man kran o twa me ne so nti hon man ti ase wo wakoma nye me makoma ye pa da enkura ne ko school we o Kenya ase ablim wa omo ti Kenya ase ana omo ti abrim omo ti Kenya ase no mo ko school Kenya ase park ne so na na ho nya bremu ho ye Kenya ase ankasa abrem dia wo trabo Ford Junction wasane ko tra filling station ne ko na wo ko abrem omo te sa side ho omo tra bo Ford Junction omo tra ho omo Kenya ase nkwa hene side ho no nkwa hene nche ho na ta sambod na asema hu oba bida okay atiefo momi enkopere kadu emra homane so krache wo adwuma a wo yesese ya no se ho ba asem sese ya na afre wo CEO sese ya wa hwe ya wo adwuma betumi abɔ CEO kra afre wo Mrs. Sechaduma si CEO de menini ti sei menini CEO mambosia wate mambosia na mo de amuni mbosia bokama mambosia awia mechia Sechaduma se ayi amankwa adwuma ma menchia wo wadum branch na menchia adwa yegwa onso wo jenedwom ofo krom honso manager no ma menchia wo na Kenya ase abrosan ase nso manager wo ho onso ma menchia wo na menchia manager na ono nso wo aboabo pelele so branch wo no onso ma menchia wo na menchia the overall CEO Emma Sechaduma se rural bank owura kwabna friye papa wo ye guys kwabna mambosia wate eze mi hia be 5 billion edi ayoma de enti mechia kwabna mechia chia bank fo ide na menchia amansie rural bank ma menchia mo amansie for especially branch na ewo ayi cars ho no ho auditors na ma mo wa abrosan ne so no yese mo fa ye show yi ni agro kra amanse rural bank yankopon hira mo auditors na mo wa abrosan ne so no mechia ho nso sofmame onso ye adwuma wo ho loan officer na onso wo ho nse mi say hia be 50 billion is so dia beji o na menchia CEO nso etimu nyina yankopon bank for de ene mo enti wo kwabna ya ye kan erikadu ya ye kan enkobo ya ye di kura wo CEO the whole CEO a wo nim ne dakra no wa frɛ yen wo wasemi ho krache corporate no an corporate a ubenya asem kyerɛ sɛ wadwuma betumi ahwere wo hwɛ wo ya adwuma wo ba bi adwuma ni din kan ho wan hwe yi na de adwuma ni din ko din samfo a wotumi nya asem esenso adwuma ho aye den yempese obenya asem na anu yekohia akwa bi asem ho wo ye adwuma na wo ye ka mehwa akwa ni dimi na nam ka kire general manager no wo adwuma mu onsa akwa we wo mo dismissal letter mfama no omone board of directors ne kasa ye na papa omo ya arrangement no na pan no on letter de ma akwa no kwa ne ko wie ye no afe no amhu za ye yese na Krobea ba bi na odi dwatoa na ano me sori ano patututu me kwan so enu ogina no abegina kwan mu na nze hwe
wote ahodwo a wompɛ yɛde wokɔtena makonimu ne gya ne hyew na ka ase nso deɛ na wɔ hɔ sɛ makum ne ka ase deɛ wote ahodwo na sɛ wo sɛ mpa makum ne ka ase na wode ka paa na karase o karase na wote ka ase apɔmuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture ɛtutu malaria n'ase koraa. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoɔden aba busu mi pii nie menti aseɛ me dɔ tie hepa plus mixture ɛne adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei kora na ɛbɛyɛ wɔ nwanwa mmɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pɔmuden ho hia me yie ɛsene bibia enti me ma no mpɛ fie ha hwɛ woyɛ Hepa plus husband ye de hwa Hepa plus husband and the one so we Hepa plus wife na abba no Hepa plus mixer ma je aduro di pa Pavi plus mox ɛna Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ɛne kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so atufo mfrɛ 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 360 capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Daewoo 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔ so yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawoodfoɔ yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔ so wo sisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wote si yɛ yo sɛ wode Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho deɛ a oh na yɛtwi na memene we die twi na memene ai twi na memene wɔde bibia so firi sɛ require mu enuom yɛnu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔma wɔ manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu bibia ne afrɛ 0244-886437 and 020-168-1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokuram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ future life smart food beboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu crying. Wani Ghana Telecom University no your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami, me pow. Na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka abayensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a se wota frɛ ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre won pam nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo kɔ ye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hɔ a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si hɔ kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0245
0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jonkwa. Ora, bra. Debia. Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimui. Enti upesa o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie ono mo ane tu yo. Emfi duduo nie. Minya wo hawo bia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No hawo bia beba obo ho no. Obesiesie nso ama wo kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se. Owo mfidi kama wo de adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahodwo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina wo behu won. Ahodwo da aban he mi koho sisie. Hey, we di oponko penentem de. Je won number se ka ho. 0244 299520 and 0266 432210. So what chere mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa yi wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Ade. Ya nyamo dai wo nioma bi ho. Atiefo ya mama kwaba ya koya ya sambe bio. 102.9 OTEC ena yetie. Saade we ya na mituma ma bi no mfo aya na omomfa. Hwe sebe oye oba na sebe ma ne wawo be ma ne nya akwa ma wo. Muntie saade we. Ema bi no mu aya ema bi no mu ono mu awo. Kwan ya ama ne bi de ma ne bi faso no ya na etan. Muntie eno ye baako. Ena sebe sa wonso ye bema na woni oba bi awo a sebe sa ba ne so nya akwa mfama wo. Wonya akwa mfama wo. Wo bie wa no na wonya kasapanya kasade wo de ka kire oba na sebe oba no wo ye tiasefo ye nyansani se sebe nsuo kura na obepia ba kagetia ba beton de ahwe wo mama wo beye na wo de awosore a sebe nsamfo na obie wa no ka kire oba na ugiri sedie ne besie sa futuo we nso ya na meta de mama se wo ne oba awo ubebi mama etia sumdwem no how bia ni ho won fa titi bia haw e won kwara ne ho a ya agya nkwara no maame no se wo ware foforo na wo de wo ma foforo kwa ware ase a edinyo oba foforo na wo ne nkwada ne koma no edidamu nkronko sa ma no edidamu nkronko e wo wiase tibuza ho se dodo se na wo Ghana ha so obefiri na kumam ni akoma fan mu agye sa nkwada no edi ayete se wono ne ma ebinom wo experience me ba behwe ne mama ni nkwada ni nyina ombekọ enti edi binom de yaw tete won mu kunu ma enti sa yaw sabe yaw na wode tete nkwada no ebeye abro ohaw kodanna eni ade so anko ano omde be ma sa nkwada no na wo erikadu sa asemwe enka ya asema esese nka man bidru manim ha wa afidie so ya na hwe case ya yi make ya ka wo sa case we case esese mode ba be ha me ne matiefo wo sa afidie we so won sam fon ne wa no kasa anyenti wonim nipa efrew
wonim baabi a nipa ne wɔ links ɛde fa ho kokodu I'm telling you saa deɛ wei enti sɛ wonim saa deɛ na yɛ memfiti prɛko pɛ na menka deɛ wo ankasa wopɛ biaa nya abotrɛ ɛne nipa ankasa hunu nipa te nipa ase ansa na deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɔ anaa deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no ma me deɛ makeka madwene akyerɛ wɔ mo makeka nkwasi asɛm kora kyerɛ wɔ mo frɛ me no saa nkwasi asɛm no ɛbɛmu adwuma bɔ wo yɛ a moma yɛnsua deɛ wɔ saa nneɔma wei ho agya kwaa me asɛm bɛɛ na wɔpɛ sɛ obusa asante kra mu aba yɛi ɔhema ɛberɛ no a wo sɛ mokɔ hospital no a mokɔ kyɛke sɛ akwadaa no kaa sɛ ne papa afa no no mokɔ the next hospital no mode saa report no kɔɛ ndi o ma fa nko mbla bisa panyin sare na mo fa nko na mo se o da bi mo fa no nko nti sa ka fufu kasaguha aha to aso wonya sure se wo na o ka bibi kire oba no se muduru ho a on ka se ne papa afa no me pa che da bi na ebrebe na hu se akola no ne papa ya na bibi sa na me dware no nti no compensation na se nti me ho na me hwe na sa yekuru ntade eche na me ne ko hospital Kenya so no ohu se na se ayekuru no nya wa na o kasha akora no se ebusa wa kasa o papa na ayo sa me nya bi wonya me ne mu da nti eho no akola no ka se ne nsa ana se ne hefa no akola na nkyirem do ka nsa ne papa nti wan ka se ne nsa na ne bema ba hospital na ikudua na mo se ne nsa na de ko wo ka se so se ne bema wo sa akola de o se ne papa afa no wo ka se ya metie udin wo se akola no se ne papa afa no o de ne bema na bisa wo se o ye sure se a wo de ne bema ne fa no e ma ono kire mu se ye fra bibi penetration what I say nti die na wo de penetrate ye se ye ne nsa nta me bisa se ne nsa na se ne bema and me ntimi nyeje na hono o mo ka che wo se ne no e ko no mo ye se nurse ne ka se so mo hu bibi san ko mo ntimi nkyere enti wo so busa akwala no de na akwala ne kan ne papa na ye ne sa o de na ye ne sa ene o do man ya ma na on ntimi nka se ne papa ka se ya report na nka Eric Adu Eric obi aka kyerɛ nsa wo kasa sache duma se rural bank fo a mo Kenya ase krachi we ya mo weka yeso wo ye security wo ho akwa ya jimi
me ye bema ni bi bema de unim asema ye ka kire wa eye wo ya pa ye kwasea ba wo menka jimi e bata wakoma ho wo sa akwa we wu hia ne den e na sese ye de wai mon san frɛ ne nsan fa mame san frɛ ni bio ende me kwasea na o se mon de ma ye de de beje de e na me nti na me kase ade a bema ye ka kire wa ya pa ye kwasea mon san frɛ no o de san frɛ no fa mame san frɛ no for fire fa ntum mame now the onko so ankasa fa ntum fa mame yes frɛ erikadu bio yes frɛ erikadu bio yes frɛ erikadu bio yes frɛ ni bio oye bema onye bema nsni obi ate krachi we ubenya asem na wo unim duabo wo unim duabo unim kwane a ye faso a yebodua wo wo unim kwane ye faso yebodua asem we kura a wakan kura nti wo erikadu wanya asem kese wo unim kwane ye faso a yebodua security man unim kwane ye faso yebodua ewurade nyankopon security wanya asem san frɛ bio san frɛ no wanfa frɛ no bio san frɛ no bio so ye bema ya wo no ma ya frɛ bio ma won san fa wada ma fa now de keka won sem bia pɛ so ka kyerɛ ye no ka kyerɛ ye na ye hwɛ where the power lies ye ma ntie betie wo na ye bema why ye bɛse etie wo men sem no wafa na so wonfa mo hwɛ ma me ofa ya mo nka na mo mfa ntum ma me sa kwa we nipa bi sei onene wo a wo hawo abaya na wote hu sesei wo na due ni amane hunu misu kose menka nkyero so owu afa mekọ kose na misu nye owu afa mekọ ba erikadu wa pre wo ho ato asem mo ye ne aye beboa wo ama asem no wanya nso ampa ate awoma mo frɛ wo keka nsɛm kyerɛ wo no ubusa wo sɛ de na Krobea ne tie fidie ne so kora ka enti asɛbesɛbe ototo saa yampia we de ba wagimi unim nyansa so ye ba ma nyansani ena nye jimi no wagimi a enka san kwase ade oba saa jimi fo we kwa ba na afa so de na ma opene ma no adwuma sim de na ma opene ma no ya se mo pa mo nya hwehwe mu na ma opene de na ma opene ma no bebe na metrentia nyanya mi anka ma sori abehwe wasum de na ma opene ma saa ba ma we ya wote ase se on betena bebe na metra ya adwuma ntina betena on wanka se wo bra ati abrem hobi me papa ketwa ne wo na papa ketwa na nka papa ketwa no ntum betena ne nkyɛn boy we nya na dodo prapram no odo betena na saa dodo prapra na nka mfa obra ne so o papa ketwa so ma untumi nya bi wo ho pachan ko betima pe me here needs to be proud wo erikadu sabe obi dodo prapra no akɔgye a wotim sabe mesra me ka o momfa nkyame wo kunkɔ obi mantwea na wo sa nipa we wenum kasa nso etan here needs to be proud enti sɛ obenya baabi atena ye adwuma ntina ma wote ase sɛ on ne betena wadwene wo fom wate wadwene wo fom to de bi amoma mabusuafo bregu enti nya pena na wo peno na emom sɛ bɛyɛ abɛfiri bɔ kwa no abɛtena kumase anya baabi atena ye adwuma nti ɛna wote ase ne betena na me kuna firi mu ntia na okunu firi mu ntia ye wo bɛma okunu samara ho na okunu firi mu ntia na wo by all means so pe bɛma fofora wo no so bɛfa wo saa na wo pɛ patch de okunu samai wo su na mpacho na bibisa ne sɛ wase ya ntro bibia ɛkyɛ sɛ ne nsa na ne bɛma san frɛ rekadu mun san frɛ no me se mun tata no frɛ no san frɛ ayi sesi a rekadu no frɛ ni sesi a wo foolish man kwasi asɛm we na wo te wo to wo betena radio so abɛka kwasi asɛm de akyerɛ yɛ na wo unim kwasi asɛm ka sene yɛ na jano na menkasa na numa sɛm bon menkasa wawie na babia me pese me di sia ne sɛ
se report ba ye be kya de ko dia wabusa wasema wie mbacha ma wie medase out of oba de akya me we on so metna ona de opeso no so opeso bisa no bisa asem we sabe erikadu wadwene wo fom se wadwene ni fom we se cheduma asefo munyina di se jimifo we yi adwuma se wo boban wo wadwuma mu a wa hwe obemi abewiawo na dwene wo fom wa jimi akwa we na dwene wo fom obi di adwuma betumi abedi no ama na manya asem mompam no akwa bi sei ode monya na menhu sane ebe kono na wiai asem obade enso wo person no subusa no monfre no na ono subusa na menkomani mo na wiai de fia some 3 hepa plus pavi plasmos enu ye nromi ensa se ye ya me ne wo ka sei empremprem sabe ye nro of the moment se nro we na se wunya bi na se ononomo a eboa ma oni padua ne gina yie se nro we na se wunya bi a ema well being no settle kama na yade abasa bi antumi no ni asie se nro we ya se nro we na se wunya bi ade bi ya me ya ne ade bi ya me ya ni senti ne se hwe ema bi tumi de mema bi fa ahomete ne atete mu sa samba me nyina emotions ana feelings so na memfa nkasa na no ma mi bi betena ha na wo ye esu wanchi anwa ase he found me kachira ma me point blank wa fidie so ma me fa emotions nkasa me mpesa kan wasam no me ente ase na wo ba begina fidie we so di obayi di aye wo enti ma wo be fa nkwada no kamatiefo ne nso ntie bi na ye ne a wo bedi di atemi sabi ye ni anu ni bi sia de bedu atem yanso ya wa anu ni bi o na nam se ye tete ye na ya anya ye nti wo ye nka nkyere wo se wagimi ye nka mfa nkyere wo enka se ne wo di atemi yanso ye betumi adi ubi na wo sabe wo ba kwada kura bie na no wa yare sabia emi atwere wo report ma police ya be kyewo se sabe wa fa wo ba akwada na kasa asem wei na nke no nka hwehwemu kase akoso na yehu se nokore ananya nokore na yente ya fire service ni abrante wankwa ngodi sankwase asem ni bi afidie ya so ye ne betena aso ma ne baba gitum asem ni kowie na nanom anim ma ye twanwan ade gu wonom so ye fia ya ne ma ye hu nokore kire se na ne yire ne frɛ no oba on ne wo sa akwada ne frɛ no busa na ose odi se enya ikura me de meye bia me dem kon be wo kura na enya fa hodie di amakora na me ontumi nyintum tenso oba sa afidie we so tenso oba sa afidie we so wasemu enya asemu a eye huhu bi to any extent kire se ya che wodo ko omoro market na yekoye lab foforo no wo mo nso se ya huhwe okay sa case no close ba se nkwada na setenam wo ne wo yere ne so no etesei na we ya fra wo ho a wanya akokoduro sa ka sankwase asem we di akere yen wo ye hwan nti a wunya akokoduro aka sankwase asem we di akere yen enye wo coach a wanya no na eboa wo onkoso anu omo wo awiai mesi pefia some 3 per hepa plus pavi plasmos na odie nonom se ononom se aduro wi ya nokre me se wo se ebeboa wo ama oni padua no agina yie se yade bi di usu atantwie yade ni nti wuni ahoto stroke yade asikyire yade moja abroso ana waye kese abroso se be watenka ateko ana waye mere wo mpam infections bi tete wa onua kope hepa plus pavi plasmos ye woni nsuo ene ye wone topaye se wunya bi na se ononomo a adofo mesemo se nipadua na hoden no begina brane ama wo ankasa wo hu se nuoma akoyie ewo nipadua ni mu e de amawo ebeboa nipadua na ma ako ama ne ho hepa plus pavi plasmos eduro ne ye pa power to you enti wura ba bi eto ni nro bi asisi a na ka so pe hepa plus pavi na plasmos so onya bi na so no no a wawie bibi nie na apɛ sɛ ɔfrɛ yɛ ne a yɛ number ɛyɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 ɔbɔ ɔdeɛ na wopɛ sɛ wobisa ba awura
Daddy. Sesi akwara nkwala no mo papa nchen. Wo how pa ne say ya de chinchini a wo pese wo ba wo. Me pa cha oba ne tete nkra no. E man nkra ne mfi mu nyina yi nkase. Ntina me bese me gima ade no. Enti se wo ba ha pa de be pa na pese ye boa wo. Me pa cha me bese mo gye nkra no mame. Wo ba bia wo te, wo ba bi te. Me pa cha ma mbra ya da ho mame dwase ho mame. Ya obe onkwala ne benya ba bia tra. Me pa cha. Na de ato be me nanim. De na o kan ya enti atra be duru ai. Me pa cha so ampene mame mfa nkra no. Ntina ma ba. Oso ompene. E mame mfa nkra no, e mame nchen. Se de enti na oso ompene. Oso awale nto de nkra na ma na yire nti ompene. Na yire no so ka cha me se, be be obeku bi ode nkra no beko. E ma na yire de nkra no tu kwai. E ko ni krom wasa. Me hu mante ho hwe. Wo de wo ho de wo ba no. Me pa cha. E na wo kura no ana. E de nkra no tu kwai. Se baabi obeko bia ode nkra no beko. Ode on beko. Me pa cha. Wakofie ho da ama bia kasa bi ana bibia si wo ne papa na na ama me ntem. Mpacha me kofie honum e ko hwe nkra no na yiri na wo honum. Na ka cha me say on ga cha me say hwe na man fa hwe am no na me de dwane brom. Na so me ba no. Why na kasa? Me yiri na kasa asem. Na be ma me fie. Sa de cha me right say me be fie de dwane brom nkra no. Nti da no wa anya dwane ama nkra no. Nti o ka so anya na me de me pepe no me na me tunu no so do anya de fa dwane ko. Nti wa mje aduana ama nkwala no anya dwana me sa ko osan baaye o man nkwala ne ko share dem nkwala ne nso ko share nkra ne ko share dem won na dum ko share okay nkwala ne ko papa ne nchen fie sie ne bosomi sie ne na otwe sie ne nkwala no ma emu na nche wo mpatem ho 8 months o techi no ma me ko fa mo na ma me sa ma ne ba na e be fa nkwala ne ba na yire ne nchen to mo ko be ma ne 3 months ni 3 months ni afa wuni ba bia nkwala ne ko school Kenya ase wuni ba bi kro na school mo so ya untimi nkosra wo mo so ya me ko so oba na ko woni madam ne se me de dwane ba he no madam na anya mankura no to ko wani madam na me ko de dwane ko mankura no wona wo ye maame no kora ne mom atumi akọ school mo aka cha madam fo no se me ba ho de dwane bro mo ntino se nkura no ka so mo ka se na bro mo dwane maame ne buo mo sa oduma hyede no buo mo enti o se mensi school mu okra so je dia ne koma ono na we nso abo be ma na mane se na o school mu se this obi funa me de frɛ no ono so me o te me nka no akate ko no be ma ne wa abusua wa bo obi amane se ano ma bi se na ko so ono na ho e da ko to na nanim se oba ne tete nkra no ona na se wa ka che me se akokɔ obe ma fia won ka ho no ntimi nya na na ntete ne ba na me se ma me be ma na oni fi wo soro ko adwuma oba no so ha nkra no na ma me so de minya no hwe ne ba ono a onyina nkwa ne nyina mu nka ho omu ya ma mbedwa na ba me ho na me se me ntimi ntra ho so metete me abra me tiase ese kwa me ntimi ne di me da me ntimi na me sire no on kan cha ne ba no ma me ne kan ya ba bra ne so te me fo before cry friend na no ati me nka no akate ko no oti se me na ma friend no akate e de twa to ahunu nkwala ne ya da be Sunday we na no kwasi ade ya uhu o mo we e wa no mu kwa so na me hu e no se oba ne hu me ano de o di meka oba no na nta ma hu ewura nkra nim e wo ho e wo me ho ndi kwala nta da me ko school me se a na mu hu me na mu dwane ade so nka no me ka nyen se ma me no ma ye sheda na ye sa yesa nko be sa bu yesa ma o de ko police station na o mu ka so mbaji ai be ba wan ma be ba ho wan nti kwala ka nti ma da me school no sister o ma ye se di o ma sister ne nko ye kura ne o ma mfiamfia ame ehu kura to mo so tikanti ma na se no be ma ne fa nkra na me school no oba na nka se de nkra na be school mo odum ba tete o tete na too much nti me fa be bi fa nko na me nya nkra no ge no wa wo oba no wo da wanyini ana usa wanyini onwoda entia akra ye eye me da se Edio uja wo homo oba so manipulate wa ho be ma obenya asemo mi fira adwuma ko ofie no e na me yere ba me nchen e na ose na nei okọ ye na nipa asubasi e na osi sei e na osi sei e na nanane nso anya abotre wo na me ni fie no na achina ohunu ase nokore no ohunu se na yira ma na di nsamfo eto de bia eya agina wona so se bema gina wona so se bema na wanhwe yi a akoma ekura oba hwe naturally oba bia ni nsade naturally ewo ema abosum
Mama min quote mu from the Bible. Nsem kan wa behwe manim. Mani nsade. It is in the Bible. Nyankopon ka kire Adam ni Eve say. Say duaba wei munhwe ye na mo ani. Wani swade anka wo be da ase kona kodi. Enka akodi. Wani nsade. Naturally eye masu. Oba bia ni nsade naturally. Nemum di otumi control ne hono. It me modernize na mani ye. Enti sa wanhwe ye na wo ya saade no a ubedi akira akokon tokwa ensese wo ko ebewie wasem. Ani nsade ni nyina achi no hwe boa wode aboa wo ma sese baabi a wabrabo aduru ukọ wanim waduru yie tumi hu se life we pa de ma nhia saa ba ye ya de ote ne ho ase no se mani nsade entimi nkontrol saa ani ne nsade no utumi ya nneoma yie ma ne yie de onte ne ho ase ne ya I know my right for o de miemu sa ye ho ote aware ase I know my right say that person na no me hu obi ko to be is trying to prove her right from one bed to the other. Yeah, prove yourself. That's how it should be. Na unya obai mani jina wachi kansem na wo he awone nya de anka wo nka wo ngubi sankwa ubi na wo ngubi na wo di saade we di obi ma enemu eye ofe ho eye ofe me bompa ye se Nyankopon nche obi na oche obi wi a yenye won so de ne emfa nkoma obi no obi nso nya wo santete na wo de tete sankwada ya no nipa ne nso nya wo nso de ni bi na hunu ne ya se ne ya we wo mu no ete uni obi ba te a ho men nya ne bone. The law of karma works adwuma. The law of karma, what you do to someone you take it as a loan. Tomorrow you shall pay, because tomorrow is always pregnant. Unim di echina de nam. Echina nyem, debi echina nyem. Memeti hay, minim di echina de ba. Mranti ya hini aferi, manete ya iti kodne fidie so na ye fiada. Okasama na tie fuo nyina ate. Memene da enam se echina nyem nti, eduru memene da na man tete wawu. No okọ. Echina nyem. Nobody knows what tomorrow brings. Ubie nim di echina de nam. Enti awura won ubie. Erika du yire onwu ubi. Me bompa ye mawo. Se nyame mchew ye funu de. Na won so nipa a won ne bewo no o megye nkwada no ana akwada no mfemfiri won nsem. No won fa ne nkoma na yire bi. Ya won nso nwu ubie no won tete wo de no. Na won so hunu wo de no na wo hunu senete. Monye so pia o mame na hima oti ya meka amamra se monye so pia nzio se hwini beka se nzio adai bono nso mo beka ne se mme ena hausa nso beka ne se adai no mo ka ne menene aja ko abe ndi mme adai mme nzio ana ase we ni de menene adai infantini so be kan say ebenaze what you say ubreni agosia boko de nyamiado ende ohwa ye fepa medase me hwewa ho fe ya wabubu pa aduro de onom aduro ya tambia obi hu a enye wa akora na obeka yimi free so fa ne to so na ne ho ofe fa ne to so na ma tv ne so nyefe eba ni sei na so no madupa obi hu a enye nipa ne kro ade why you shy a time herbal center for you Edikai meda wasi bebre so mama mi akwanya ne se me ne matiefo ye ntwetwe apomode ho enkomo
medafo pa wotie me sabre mema wa ha na mama wa kwa aba bio aba Otek 102.9 FM eso medi ene nana akosua yeboa sabre ya wote me nkan na magye medwen na apomode ho nkomotwetwe ebre na adru so enu ntimesel se wo beka me ho no wagye bre amaya twetwe apomode ho enkomo na se ebo yade so a wakọ Pedro yi bi no wanonom esan se yade ehya ama me ne wansere na efri yade sanso no bibenya we na efri yade na sa ni ntina time herbal center ya share ye yade wodoma komanum na na hahama nko a ene de ye dro ntino ye de time herbal mixture abrow yes TIMG time herbal mixture meka no wadi muso se afi malaria fever bia adani ziba ewo mu no ebetu akọ ede ama edro ye bibre mu edro ye bibidro kan a wonya bi na ono ma se eye eti de ye de malaria nko a na eti ni padua no eja insunsuanso bone ewo ni padua nim na eha ni padua no time herbal mixture ye bibidro kroji a wono no mu bia ebebo na to ase kwakwa de ama me no for Powerful Red Drug Store herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwa wo benya bi no wato no wanonom Yakase TIMG a time herbal mixture edra meka ne se etri de yade malaria besua wo so na eja unsunsuan so bi te se enumuto broni beka ne se lost of appetite aduane enya wo dem wo ketrema so ayebisi wo minimu ayekro wanuma ye ose nyonyono ene esimia wani di atrema mienu miensa bi afi na eja wabofno na ato ne efie sebi mentu anum na fia ne se wo fem eba ne se anu aye boho no aye mremremre eyesa na aduane a eni yafu ni mu ntino na ama yafu ye de so de ne ho abehenya mu woyam na omni faso na ehuru so na edwao woyam na emu kekao wode meyem hansa afi na ye de kese ne de abro osa ne ho kro ne ba na eka kese na wo bo wonya time herbal mixture abibidro kan bi na sa wono numa wanum bete ayo say de aduane be ye wo dem wo betimi adidi fine ama yafu yade e wo so no eto ayire firi honom edi amao medofo pa wutie mesabre yade akofati pa yensunsu anso de abra trese wuti eno ani se edwa se ga wuti no eye wo ya wuti no emututu wuti no ayo se dududu ama eyese de wo so ade so abi no wusi utrase afa bibi kura na woje ho ba bia enje wani nyina yese kokko wani no epruso wuti na yo ya ma yade na dokuru ni padua no akosi se wani so nyina ebri wo hu niam si wontan ade ni sinifa yade ni nti yese fama me na ofa ne benkum wo pia bonto so bia si twa ne ho niam mienu yade abesua ni padua no so eneja insunsuan so boni ede abrewo enu nti na make for time herbal mixture bibidro kan de ama se wonya bi na ono no ma tipa ye away ebetu ase kwakwa ede ama me se bo wani play brony was within a twinkle of an eye na wo ho atom empani agibre na natna se na se from na meje wo so me ne wo beka o yade no ho asem ne apene po masibre enu nti ani die mu se wo dial a 0244 417 669 0244 417 669 medofo pa wote me sabre time herbal mixture edro eye bibre mu dro krogen se etri di yade malaria ena abesua wo so ena etiti ni padua ne se wontimi enya ho hwe waye boho na awate ase so wo ho epuse che woje ho ba bia enje awo ahohye so ate ase so ni nyina mu no ye so fa na wo se yendum ni yedum fa na wo se yenso ya dia besua ni padua ne so nti awia kataban ya nyina ye dwane mu wodi anu an se wutimu ye busa wo se mutena ye medem enye mutena ene ye wo de ya dia ena besua wo ni padua ne so enu tu hia dro se wo ba no numbie enso so ya dia ne so na mo mebetu asia krakra emmebiem ene na hye wachi no wani mai etifu poye ni atoye dia ene na eye TIMG time herbal mixture dro ena mekan edi amo ena wie se Power Drug Store herbal shop
any pharmaceutical shop bia ebeo ne pebi na eno no bi na se adwumaden brefo ana akofa ahotutuo ede abrɛw wo sisi wo chepe waposo woje ho ba bia enje se awia kata ban ye nam sui ye kukuru ne yeteto ye kɔ ne eba ye soa ne esue ye be wie no na ye honam nyina eye ya eba ne sa na wo ye ho hia enye ye ebedru anwumre no wo tene wo nsa na bibi jeke wachi na ejeke wo nsa no na aye titriti wo nan no na aye titriti edru wo se ba wutirim no eye ba ko pe na nim ne na chebi ne ho biema no ntine se eye kokro moti a yensan ne ho emmopo wo se edru yin so ko pe edu papa bia biema wo nya bi wo ba bia biem eye time herbal mixture edru ebibidro krojin ena mekanfo ede ama ena awie ni nyina mu na oguso na wo fra yen number no eye 0244 417 669 0244 417 669 Meda for part time herbal mixture dro menua ba me mame a wote menka ene awie se wo ensabuo mu hawo wo bo onsa wonhunu so eni dane ewo so abrafo mane yes menstrual pains and as menstrual cramps wo bo onsa wa yase ehonum na etutu na emu ejawo woje ho ba bia enje wo bo no wo bu ne sa asupiti ni agena to ho pania kese ne de wono nyese etu ya onase na emu mebre ya onase eni na eni die mu wo bebu nsa da ne da kwaje mpania boka na wo bebu nsa mu na faso oda mu da bia wo bebu nsa wo se bo no emeyi na edro ni yeti img time herbal mixture dro ena mekanfo ede ama se penechira kwan na no mu bi wo nsa bo aba na mienu na miensa mesra wo emfa nyenkomodie ya de na besue ni padua no so emu sunsun so no ebi nie wo be ye hwehan de ye de kese e de bebrɛw esan so oba de minim kra no minim se boso mimu emu na wotwe acha nanum e wo se mogafie woni padua nim no etimi pie ba bonten na wo de ne ba na mienu na miensa e ban so ani dane wo so wa ya sese bi na bibia be so den entena se kra ye den ada ya kra na ye den de ama fe na wumni fa so timg time herbal mixture dro ebibidro kroje no ye de abrawo wontimi enna aya wo den ni padua so hia homeje ni padua hia na ye time herbal mixture dro fi ho no ma ni padua no ade hia kese ewom eye na enu te se wontimi enna wa hye ne so a eda ba ko bi wo ho a wa timu sampa wa na ye no wo bo se wani ase no na atotom wadie no na aye pasa wanim no na aye atwintwam woni padua na nkasa no waposo no na abre ede ama won ka sanim na mu ayemre enu nti na mesre wo se wo bo red drug store herbal shop any pharmaceutical shop bia ebewo na wo pe ebibidro kan ya de ame boss no de ma mo so na wo pe bia no mo dia eye timg time herbal mixture do wo pani doso poazu mpokra dia enye na esa say we were Ashton wo bebo red dani herbal baseline pharmacy Kolinak herbal misty herbal ena apidank wo benya bi ewo ho Friday men's herbal ye wo ko have made pharmacy opposite KSTU PFA pharmacy ye water new road K engine herbal ye wo emrom Abidjan house also chemist ye wo KJTR race cross ye na ye tone ba ko mienu miensa no wo de red drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwo na tobi ne no nom edrei wo bia timi no bi gese abofra woni enfie dumienu obata ma aba no fo ena wo penfo mo na muntimi enom edro ni bi dudu bri bi time herbal mixture busua chamfa no ye dia bra wo dwaman so bebre ya sinu no mu bi na afi malaria fever bia ada ni ziba ewo mu no entunko emfa ma me de number no etu da de twato mesraw chibuk ne pen ne tro eho hia sans wo dialia eye 0244 417 669 0244 417 669 Meda for pakai se edroni ye timg time herbal mixture dro mo mayanu no mu bi na malaria fever bia abedua ni padua nim no ento ase emfa emayen apomode ho komotwetwe ena mede ebrewo dasene ye behia makra mo yeda ase akosia arofo ena wie akosia papa bi ena wabesom yen ewe fidie iswe
na wate de ye onipa aduro no enye na aduro eye tete aduro eye time herbal mixture aduro ne ye kama se wunya bia etri di yade away firi onipadua ni mu nipa de ote ho a eya adwene wapomuden ho se wodwene ho a eboa ema onipadua no eno nso ejina yie enti ko baabi eto ne aduro bia na kope bito na hyane nso eya kwa me nyankopon ya adom a efiada is the day in fact say ya sa wo hwe Friday no a all roads leads to Otek FM. Yeah. Ekwani nyina ba Otek ya. Sanete. Mate se enhihye yegu akwam se yase ha yi. Mekom ne nchen ho omo je parking space. Na je se cars no apake. No. Na dia aka na ye Otek compound kakraka nyina no ye de ma dipa. Sanete. Kire se ya fato ye ho so se ye ne by Grace Medical Center. Ka bom aye adie bi nsida hwe edru Val's Day a obi antu obi fo say hwehwe wapom din mu da de ya na me Val's Day gift on fa mi mpie ni nyina wo ho badafi we Otek yenso ya dwen wo ho ene ne by Grace Medical Center kan bomu yes ade we enti fiada anopa no nso hyane nso say ye programs a ye beye fiada wo afidie so 102.9 iso no ye beye ni nyina afri animu ho enti wo ba hai wo behu Captain Koda all your morning show in the morning kase ebofo ousu achan Professor Kokoto Abroaba Kofituma Sinom Adwata no ene woni aka omu nyina wo behu onom live so omo makase ebo no Abrante kokko no oni oboni ni a o se mene kokko no aha mu behu kokko na abo age wa mu nyina behu omo news for ne de mu behu Koda betena se ono nso di nyansapo na toa so afiri animu wo owie Father Mary James opokuware ono nso di awurade na ase ni nyina ya mu anim filigadochi na dwumadie ne koso na ye hwe ye interact with mu atiefo no wate ase ne fayo oh why not say obi aka chem se woni baba twamfonyini sa wase Krobea nti ame ba menini baba twamfonyini am si wakonya wo wate ase na fei Asem Beba Dabi ya betena se na kase ebo na bebom na yewia Krobea so na bedwafo squad ni nyina yensu ye giram na se menim se obi ye fe obi Rollins wo ha wo enu yanka yenka ni yanka enti na ho kranka enti Rollins kro ni nyina mu behia no what ya say Dr. Cash betena se wonu nso de dwabrem no opai gum wo ho enye easy enye easy the sports department last tenase no ma EPL commentary don't go there what ya say obehu last the Kanu himself and everybody he go day into problem ne say brane en check unipadua ni mu ma wo show pressure unipadua ni mu ahode mu duro sugar level ewom ye nkyerɛkyerɛ unipadua no apomuden yade atumi ha nipadua no ene nura ye faboro so fom so a ye yo nom ne de ni nyina eye free na ye wie no ebia o lab bi ye wo baabi ne boy den wo ho o de amonhwe for instance sa wo koye hepatitis B and C lab ya anye wanye test da no so be ye B and C test a ye ju 50 you have high vaginal swab ema no mudi siesie mu ho sabe odefo ade wo de akocha ma hawa ba nyoma nkoye wo ho eno ye wanka ya anye wa enye 150 da no ye ma 80 ya adofo da class a ode pu ano ne nasefo no ye mpe cent bia wate ase senka wo kwa akoye bibi tese syphilis ni gonorrhea any HIV test a ya anye wa nkenye 60 than 40 ni ayachew senka kidney function liver function any prostate test na wokoya ya anye wa enye 150 da no ye ya ma 100 what you say enti we wo mpe we na apede eye kama se wo nkoye lab bia nso a saa de we ya ye check free the amount no ye be check the amount enti Val's Day
14th echimiya wo fie ya na meka o efia da o anopa nonso moma ye nyina ye nhia ewu Tech FM premises na perfect series basic school assessment competition omo e de perfect series books aba no omo tayechi Artisan consultancy services Olus Kitchen Ijima Travel and Consult Best Brain Publications Lipiquin and Lipitone Petra's Cake Paradise The Marvels Event and the Pella Mineral Water onu nyina ya boaye enti ya Friday 7 exactly Friday no medru ha 5:30 in fact remember how much 5:30 Friday remember 5:30 I say menkai ku finti ya abrewati afrim na ye call crew from baby ye koye yie no na me am tisi mu fa nkonwa na ye hyehye me tisi mu na na domo di akire obi e ba so munim se na we penta me obi e ba hye dan me ba ba hye nkonwa nti fiada no oba ntem a ye hye akinachi ya yeah awiai Magda Dr. Dawood enso ne na pamfo ase Dawood 360 capsules any Dawood ointment eye papa we na de aba sa papa ya na sese ye ya me ne wo ka sei wa bebie Dawood Herbal Hospital tiawa asempa nike tia onuaba onuabema wa wuntumi ngo Rikadu oyere kra afa ne bra Dr. Dawood ho obema na pa ho ama no nyahe o me bompa ye se nyankopon ma ne yafnudie ni bi no obi nso mfa bi nya ne ba onya no ko fa be ma Dabi sampa we mo me de o de jai wo mo me mabo se Rikadu ni ko nyim oba na ofa ne me si obi nya ge ne nso ba bi enti nyankopon mo ama ne yafnudie se nyankopon be boa wo sa kwan ne so a ma yemfa amra Dr. Dawood nkyɛn papa ne waduro o de be ye ho adwuma wo yefunu a sebe awo ho aye den no ebepa ho emema sebe mo mema da fom bem mo ye ne hwie nye yie no se mo ba ode aduro beka obema ne besa gina brane ebe kiki ekikime eja bebam electricity ekikime wati ase wo de be fa obi babam ama ekiki no wati ase Dr. Dawood papa ne waduro yade bi te se kire yade stroke nwodwe mojabroso hepatitis B enamu yade ulcer prostate mu hawo ni nyina papa ne tenete owaduro se hwini doctor no wote ho twen de obeba ejeso krapa edane enka ne na metro FM ni wom ne ho ne yewo ne number ye 0244 886437 0244 886437 offers our number we are doctor ne bejeso and abapa more your biggest online shop so wutie mi akọ Google Play Store say ya na ko download the app no abapa more so wo download the wie na onua uwura mu a enioma wa ha o yeah ye ton nioma o yeah ade bi ehia wo dada setremu bia no ye ton bi wa ha abapa more obe click so a odade wuhia na watua ka na baabi a wo bia na ye de abrɛw abapa mo sa na ye adwuma ade a obe oda bia nso no a na ye de brɛw uni phone na de be downloading app na hwɛ free kitchen nioma electronics and appliances ahodo enta nioma a ye di nnua ye ene ntaade nyina no ni nyina ade bia wuhia bia no I mean it obenya bi wa ha ye number nso ni eje ka de wo pɛ why uniske wa kwanya betua ne kakrakra eson ya ne de wa de abrɛw why your money bo nkyerɛ na tuaka what you say 059 338 6133 and 059 339 1848 we are ya Bolivia Enterprise e wo Kumasi Sofola alignment oni multi home edi animhwɛ and now we are Future Life Smart Foods ono mo de san yade o yade abuo sese ya ye ka say de yade edi nipanya na mene wo ka say se wo yo obi a wanya how pa aduane vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye mu matondwom ete hore twende ana mfantimi yanka ne sa ote ho twen de obe ka ne say ete hore twende eja kwa me ote ho twen de mfantimi obe ka ne say twene baaze twene baaze
na oba house mu a oti ho twen dean eja kwa me house mu eno so be kan say oh why not minsro oba kan say na yakọ bunuma mu a okay eju de abra so follow alignment ye ni multi home dia nim hwe your number ye 0246 010150 and 0242878090 Volta Real Limited ye wo Kumasi Krodua imu ahojo da aban ene main office ne wo ena wie mabo ahojo da aban din mia medofo papa bi Odomonique Agosia Monica, a very good afternoon to you. Odomonique was the new site, and every day, me chia on so no abidwa foa, mu bodem, ewo pa bo hodo, wa prama hono, na mutie ye nyina no, Nyankopon hyira mo. Se wo pensu papa tu a, onuan hwe baabia. Fa ho be bata Volta Real Limited, no muntu nsupa simple. Waman kwanche foni bi akotu na problem abamu a fa ho be bata Volta Real Limited yen ye de yen sesiebo ye ka ye yo na yenye no yie mfama wo pump na mu a ye de bi betum ama aye dwuma kama sa wo nsunsu adwuma no wani je ho so obeye no aye ni yie a sa wo pe rig machine ni bia fa ho be bata Volta Real fo na ye mpe rig machine a eye kama na ye mfama wo ye number ni jefre yen 0244 299 520 and 0266 432210 and now we Eja Peter Herbal Center Eja Peter ewo Feyase Pentecost Junction onuaba onuabema wutieme wadama ode afulake ka for contact car now they catch the rubber ni say ubesi Feyase Pentecost Junction se wo si wo apragiafo gina ho ka kire nzem pa acho fa me ko papa na wo ya waduro ne ho adofo papa ne waduro o se wo die tiawa fa wo yefunu no begya no ko obeye mu adwuma ma wo obewo afa ho afa aba papa ne wa haban nwanwa bia se wo de wa ba da wachini a wani da so asabra wo de beto ofu ne so obewo obeka akire wo Eja Peter no ahaban kasa papa ne te awode onua Nyankopon ba ya ba asase so se monko wo enchene asase ne so te se mpoano anwea fa kwa awze mame enadi ami wo so what ya se enti se awone ma onua fa yefunu no koja Eja Peter ena se wo ye obi nso asabe bia ba ma oha obi aba enti wontumi nyem oyere wo say ni pakron me kasa kire wo say bra bema Eja Peter anya hwehwemu no ohu de ha wonti a ama wontumi nyem oba no obema wo betutue kumaboa wate nso bekumbi awo na nchen eye stroke na de wato form enam yade bi no akote sisi yade brafo bi na etete wo sasabro bi pressure bi stroke mu ha bi anasi kire yade bi na etete wo Eja Peter se wo de bra no mo wa ye sem na nwanwa bi a ewo take fimfia ha wunya bi dware wo honam no ani a ema honam no ani toso ba wo take fimfia benya bi Eja Peter number eye 0543 369993 0543 369993 offers out mawia Eja Peter beje so ono be kasa de wonte ase no akyrim and sister spices no eye 100% natural onua eye did good na who didi a all the spices be you aduane a check the air natural they see edwa so the air natural ye di hu adanse a kyerɛw say ye wo goldfish chicken stew and beef flavor ana flavors sister spices sisters food omo na de sister mackerel de ahihye mpoti no de say omo na de aba omo na what track record ntie nei omo de sister spices 100% natural ba ye kan wote ho per spices dia ye aduane a sisters spices enu ne ebudin wate ti ukosa ukoto spices a kasa me per sisters spices wonso enu ana se obi eto unya bi ntunton ya bredum pampa so pz Roman Hill so amene bantemajum ubenya bi atu aton CMB enik okashi ewon kran ubenya bi atu aton ye number 0243 53 5025
ɛna 0279140940 ɛnɛ Faith Homeopathic Clinic ɛwɔ ahenema Kɔkɔben yɛbɛn Jomas Company 18 mu junction ne so onuabraneɛ mu a yɛde mfidie firi India aba anuanom ne adɔfo a mutie yɛ nie akwanya no aba wo braneɛ nkyɛke wo nerves ending emfama wo yɛnhwɛ wo yadeɛ na wo de anante akini a wonya anu aduro no maybe enu a wo nom ni nyina amfa yadeɛ ne ho brana yɛn mfidi papa ne yɛmfa nyɛhwehwɛ mu mfama wate Faith Homeopathic Clinic yɛnam physiotherapy akupuncture ne massage kwan so yawo bɛn na nipadua ne namu yawo no ɛbɛkɔ yɛyɛ detoxification yɛbɛtwe fi afiri wo nipadua mu wontiri mu twetwew stroke de wato fam wayɛ mmerɛmpam asikyire yadeɛ haw ani ho haw wakɔte nam yadeɛ anaasɛ hepatitis ulcer ɛne typhoid yɛte ne tɛ frɛ yɛn 0244 583859 ɛna 0275 969414 ɔba deɛ fatu asɛm wei atiefoɔ nhyɛ ne nso sɛ nkɔmmɔ a yɛdie yi mesrɛ mo adwuma akrakye ne yɛ ɛho ni asɛm yi mu sɛbesɛbe adwuma no yɛ adwuma a ɔho teɛ na ɔyɛ very credible institution na sɛbe wokonya nipa bi sei na akoa wei koraa no empire na mebɔ obi ma ayi nurse ni aba yɛ your friend say bakebe empire na mebɔ obi ma bakebe ne papa ya wo yɛ adwuma wɔ school SSC mu yi sa empire no ye bewi a moma me kwan matiefo mo me ma me kwan na me mobi emfa ngu erikadu so ne yɛnhwɛ adeɛ sɛ anka Monday kura abɛtɔ ɛwɔ wadwuma ni mu a anka yɛnhwɛ adeɛ Obo odi afa 1.5 wate akra ye penny yes aka bi sɛ omudi attempts a ne yɛ kɛse nti yɛ sɛ sɛbe me mefa wɔyere me mewia obi bi me ni di watem na mom utwabɔ me saa esan yedie bi nti a na je sɛ ɛyɛ ewiase a yɛwei nipa bi nhyɛ ade bi nso sɛ yɛmfa kokoɔ enka asɛm nni bemu asɛbi nka oba bebre bakora no a yɛfrɛ wɔ mo kora no a yɛma afidie so ensɛ bebre ndi jata ba di kan frɛ no no kɔ kan asɛmpa bi a enka yɛmfa ama na yɛhu ni sɛ oyɛ obi a me jata ba kan kora na menyi ni kos kora asɛm a ɛbɛ nyɛ na ba yɛ iti hoyi ama afɛ deɛ yɛmfrɛ wa deɛ otimi ka yɛ nie na susuam paa sɛ ankwada yi baabi a wɔn bɛtena wɔn ho bɛtɔ wɔn no ɛno na hia yɛn awura no a wagye nkwala na bɔ so no nkɛn ha adwen o woyɛ obi die yie a ɛna nso wo die yie edikan deɛ ha adwen na emo mo hwɛ wɔn mo yie bio wo hwɛ wɔn mo yie adeɛ bɛnti na wɔn no ankasa wɔkyem ne ba wo no ontimi mɛhwɛ nkwada no ontimi mo wɔn aduane nie ɛno nso so enti akɔba ne sɛ yɛne kyɛ saa sɛ biribi ta akyiri we mu sɛ na timi kɔgye draw baabi nyɛ sɛ wɔbɛku mu ɔbɛkyaa mo wɔ mo sɛ ne wura bɛfi ne maame ɛne wura fi sɛ story bi ba abrokyire gɛ na kɔdi abrokyire a wɔmakyaa me gɛ no a ɔmaame kora ankasa no ɔne ne nkasa no weebi na ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ no sɛ weani nya bi a wonya woyɛ nti na wɔsɛ baabi wɔbɛkɔ biaa no wɔde ɔmo bɛkɔ na nkwadaa ne nyinaa bɛyɛ ne dea ebia sɛ obi huhu mu obi nkeka wo yɛnyɛ ne saa enti sɛ we asɛm ɛba yɛ ne waba obi tie na ɔnka nkyɛn sɛ kyena wode ɔmfa nkwadaa ne mmerɛ yɛ office ya ɔkyena ɔmfa nkwadaa ne mmerɛ yɛ office ya anyɛ saa deɛ bɛto no ɛnyɛ papa akora we mi ha me ho uzuma ame me de asi yɛ ya meda se mede hye nyankopɔn so nhyira wada ama awia yi mewɔ adankora no mu a metɔn adankora no mu yi ɛwɔ odiom yɛ Kumase ne nkran kwantempɔn yi so St. Louis Senior High School baabi ɛwɔ no n'akyi ɛna saa dan ɛwɔ ɛyɛ dan kɛseɛ plot ne nso so deɛ dan ni mu koraa nya asɛm ketewa ɛdan a yɛsi awie stores mmienu wɔ animu yɛsɛ si dan baako a yɛ flow so wɔ inside
yɛwɔ master bedroom yɛwɔ hall kɛseɛ ɛne other 4 bedrooms kitchen toilet and bath ahodoɔ yɛayɛ pavement nyinaa wɔ fie no mu gate daano yɛtu nsuo nso wɔ hɔ ɛboɔ ne nso da fam onua me sɛ yɛ check the location na tɔ agyapadeɛ na fagya wo ma wate frɛ saa number wei si sɛ yɛ so wɔde gye ho a frɛ saa number wei a na ɛboɔ ne da fam yi deɛ wada amatɔ ɛyɛ 0241 198922 0241 198922 Awurade fie Herbal Center ɛyɛ Dr. Amankwa ne da no sɛ wo ba kuma se krono mbosie Red Park a ɛhɔ na papa ne wɔ ɛnamu yadeɛ bi tetew wanya haw ɛwɔ wutrim mogya abroso ɔtwerɛ yadeɛ stroke yadeɛ ntimu atwetwe ɛnamu mmerɛyɔ ana sɛ wo nsa buo mu nyɛ awɔ nkɔ yie onua fabra bɛdan Dr. Amankwa wɔ Awurade fie Herbal Center no ɔmoa wo ne